Abusuafoɔ, story yi, abrabɔ ho mfatoho nsɛm wɔ mu papapapapa. Nkuranhyɛ nsɛm nso wɔ mu na afutu nso nsɛm wɔ muɔ. Na me deɛ mesusu sɛ anka yɛwɔ awofoɔ a, ɛyɛ a na yɛwɔ wɔn nkyɛn, yɛn ani gye sɛ awofoɔ wɔ yɛn nkyɛn. Ɛna afei nso no, bebree no ara sɛ ɔhaw bi to wɔn a, ɛyɛ a na wɔsusu sɛ wɔn maame anaasɛ wɔn papa na ayɛ wɔn saa. Na aberante bi reka n'asɛm, ne nyinaa ne sɛ, ne yare a ɔyare no, ne maame na ama no yare, ne maame na afa ma no fa saa ɔyaw mu saa. Na yɛnkɔ nkɔtie, maame a wawo wo ba deɛ, ɛba ne sɛ na woma wo ba kɔ ɔyaw bi mu sɛ nti, wo deɛ yɛnkɔ nkɔtie mfa ɔno ankasa anom mmra, na yɛba nso a, ebi san toa soɔ. Mo te sɛn? Ɛyɛ. Okay, wo din? Yɛfrɛ me Adam. Ɛyɛ no akasa kɛse ama me. Adam dɛn? Munkaila. Ada Munkaila. Ah. Wofiri he na ɛbaeɛ? Me ankasa ankasa deɛ. Baabi a ɔte ne kasa Me gu ankasa afidie ankasa mu. deɛ baabi a mefiri ɛyɛ ayi me maame ne me papa nyinaa wɔ Konongo Odumase ba mekɔ me papa nua bi hɔ nti baabi a mefiri a mebaeɛ no deɛ ndura mefiri hɔnom a mefiri Jalago ayi Mefiri Boat Nnɔboa. Nnɔboa mu. Dabi. Me papa ne maame na ɛwɔ Nnɔboa mu. Ɔmo ɔha. Hwan mo na ɛwɔ Kɔnɔngo? Me papa ne maame. Ɔmo na ɛwɔ Kɔnɔngo Odumase. Aha. Ba me me Nti kɔ. mo firi hene? Mo firi hene? Yɛ yɛ maame ne papa deɛ ɔmo wɔ Kɔnɔngo Odumase. Mo kuro mu paa ne hene? Na he na mo Esirem firi? Kyiakweni. Esirem. Mm. Kyaikweni. Mm. Okay. Nti me deɛ baabi a mefiri Andura mebaeɛ no deɛ mefiri ayi. Wo deɛ hɔ deɛ wonhunu din, baabi a wofiri na wonim hɔ din deɛ, ɛnneɛ na ayɛ ka. Ok, nti anɔpa yi asɛm bɛn na wode baeɛ? Ah, mefiri Boakye kurom, Makranso Boakye kurom. Mm, Na me Boakye papa kurom. nua bi wɔ hɔ, nti hɔ na nduru a mefiri yɛ a mebɛda gyin, eh, mebɛda gyin hɔ no. Ok. Na adeɛ kye a Wode anɔpa aba yi ha. made, mm. Yo. Nti anɔpa wia yi? Awia deɛ bɔkɔɔ me yare maa me nsa no me nsa yɛ me ya me maame ne me papa ayi m'ama me nsa nso yɛ me ya me nsa no me bue so siesie yɛ a anwɛ koraa ɛyɛ na me ho nsa yira yira me na me ho keka me nti me maame nso na ama ma kɔ saa kwan bɔne no so Wo maame na ɛma wo yare yɛ. Ah ama ma kɔ saa kwan bɔne Wo no. maame ne na ama wakɔ saa kwan bɔne no so. Ah. Wo de wo yadeɛ no ho ntansɛn bɔ wo maame. Ah se ɔno na ɛma yɛ. Wɔn a ɛkyerɛ kwan bɔne ma yɛn nso yɛyɛ. Wadi mfeɛ sɛn? Me deɛ ɔse me maame no ankasa ankasa mebisa no me mfie a ɔse ɔnim me mfie but me me mehwɛ deɛ a mɛtumi adi bɛyɛ 18 years. Okay. Wo maame yɛfrɛ no sɛn? Hawa. Hawa Munkaila. Ah. Ɛna wo papa? Me papa na yɛfrɛ no Munkaila. Ne first name yɛ dɛn? Mister Munkaila no ano no. Mm, me deɛ saa din na na yɛkɔ sukuu yɛde kɔ. Oh, okay, I see. Nti mente aseɛ deɛ nti a wose wo maame na ama woakɔ tebea a wowɔ mu seesei. Nti nya berɛ na kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn. Nti atiefoɔ, ɛnnɛ, mm, wohwɛ no a bɛyɛ 16, 17 years mu kɔ 18, ne nsɛm nyinaa ne sɛ ne nsa na ne maame na ama no akɔ saa tebea no mu. Nti aseɛ nim. Nti Adam, bɔ yɛn nkɔmmɔ, kyerɛkyerɛ ne nyinaa mu na yɛnhwɛ sɛ ampa ni ampa sɛ wo maame na ɛde wo akɔ tebea yi mu a. Na mewɔ me maame kumaa wɔ Makranso, Boakye nkuro. Maame kumaa na ma ɔno na me papa nua bi saa wɔ ba me maame me papa saa sista wɔn nyinaa firi maame baako nti mekɔtenaa ne nkyɛn na yɛwɔ akura bi ase na ɔbɛfaa me sɛ ɔde mekɔtena nkyɛn na ɔde me akɔ sukuu nti ɔde me kɔ sukuu kamakama nti ɛhɔ na me papa baeɛ se me maame awo no wawo no ɔkɔ wayi gya na akuma atwa ne ne nan nti ɛyɛ ne ya nti ɔbɛfa me akɔ na makɔ susuo ne mu kakra nti ɛkɔɛ na maame kɔ mekɔɛ na maame no anyɛ ne ya ba akyire mu hɔ kakra asɛm a maame ka kyerɛ me sɛ me papa nya sika a ɔma no nti no ɛyɛ me papa dua mo nti maba deɛ me na meyɛ panyin mu memmoa no nti ebia me papa dua mo no ase ɔnya ayi ɔmo kɔ fie a na masa mo no bi na ɔwɔ maame bi a waka akyerɛ no nti ɛyɛ na ɔno ade akɔma saa maame nti ɔka kyerɛ me a ɛbɔ seesi no na me nkwa na na mewɔ saa kwan so ɛfɛ hɔ na ɔbuam asieɛ bi so da hɔ na ɛbɔ bɛyɛ seesi afei na na me nkoa menam asieɛ a meba na mede mo no akɔsi hɔ nom me deɛ mede kɔsi hɔ nom a me deɛ menim akyiri asɛm maame no na ɛbɛkɔ na ɔne maame no akɔka ho asɛm nti ɛdidi mu ara na ɛde kɔ Pɛɛ so, ebia pɛɛ na yɛate ama no, ebia kontommire, ebia blada na yɛate ama no, ɔtumi ka sɛ yɛnte, na ɔkɔ dwa a ɔbɛtɔ ntaadeɛ ne adeɛ adeɛ ama yɛn, nti yɛn nso saa tam no yɛn nso na yɛnhyɛ ntaadeɛ nti na yɛn ho afi afi nti na ama yɛn nso yɛato yɛn tirim nti na ɔka deɛ ɔbɛka na yɛn nso yɛtɔ da kɔ yɛne ne na ɛkɔ na ɔno no hwɛ kwan na yɛyɛ te. yɛwia na yɛde aba na yɛde akɔsie nwura nti ɔno no kɔdwa na ɔde kɔ. Da koro na ɔkaa se ɔnyane ahomakye bi se yɛnkɔte pɛ. Ɔse yɛnkɔ na na saa da na yɛ Kwasiada ɔse yɛnkɔ na adeɛ kye a ebia na nkurɔfoɔ aba afuom nti ɔwuru nku kɔwie na ɔprapra wie a ɔbɛba na yɛne no ade aba fie. Nti yɛn nso yɛkɔeɛ no me nua mmienu deɛ wɔdi m'akyi na yɛkɔ na me meforoeɛ nti me nuanom na na ɛsesa na mehuu sɛ papa bi ba na me nuanom dwane na ɔkaa sɛ modwane a mede mpaboa no bɛkɔ akɔbɔ mu dua Na na ɔnim sɛ mehyɛ dua no aso nti me nso meyɛɛ sɛ nka mɛsi adwa no na ɔse mesi a ɔbɛtwa me sekan na megyina na ɔde blantan de taa me mu nti na ɛwɔ na ɛyɛ me ya paa na mesi na ɔsɔɔ me nsa na ɔkaa se nka medwane a nka ɔbɛtwitwa me na mepa no atwɛ na mepa no akyɛw na ɔsɔɔ me nsa na ɔde pɛɛ na yɛate no kakra bi so a me nua na ɔde ɛkɔ wei na ɔbɛhu a ɔsɛ ɛnɛ wakye ne korɔmfoɔ na ɔde ɛkɔ Nti na ɛdeɛ kɔ na maame huu saa no ɔdi amirika baa papa no hɔ ntɛntɛm sɛ ɔsrɛ no a ɔmfa nkyɛ yɛn na yɛnyɛ yɛnkɔ hɔ koraa bio nti ɔmfa nkyɛ yɛn. Nti hɔ na papa no sɛ ɔnte aseɛ. Wabisa yɛ yɛse ɔno na ɛsoma yɛn sɛ yɛmmɛte nti ɔno nso ɔde yɛ kɔ police station afe biara nkurɔfoɔ te ne pɛ nti wakye yɛ deɛ a ne kɔ a so agyaa yɛn. Na ɔdeɛ Nti ɔkaa saa na ɔde yɛ kɔɔ ne fie hɔ na ɔkɔ lɔɔke yɛ nti me maame kaa ɔnyɛ nti me maame kɔpɛ panyimu bi kaa no panyimu no nso baeɛ na ɔkaa papa no ante ase ɔse ɔbɛte ase agye sɛ yɛakɔ ɔnabo no hɔ nom saa kuro no so ɔnabo bi wɔ hɔ nom na ɛkɔɔ no hɔ nom na ɔnabo no bisaa yɛ na ɛkaa sɛ me ne me nua no mmienu kaa sɛ me maame na ɛsoma na baako no ɛde fɛ ne maame sɛ ayi deɛ maame ka no yɛ nokorɛ ɛnyɛ maame na ɛsoma yɛ nti saa me nua no nso deɛ nti ɔkaa saa no sɛ no onim sɛ ɔka maame ɔmma no aduane nni nti no, nti na ɔno no ɔkaa saa but me ne mmienu no deɛ yɛkaa sɛ maame na ɛsomaa yɛn na ɔnabo no kaa papa no kaa sɛ ɔbɛma yɛadɔ afuo no ase nyinaa na ɔnabo no kaa sɛ daabi sɛ ɔma yɛdɔ na sɛ adeɛ kye na sɛ biribi yera a ɔbɛsa akɔbisa hwan nti ɔmfa wei nkyɛ yɛn na yɛnim na yɛsa kɔ afuo mu biom deɛ adeɛ ɔpɛ bi ɔmfa nyɛ nti na yɛntwa mu biom nti ɛfiri hɔ na maame ɔmo dome yɛn maame dome yɛn ɔse sɛ nka ɔno koraa na asoma yɛn adɛn na papa no kɔtea yɛn ɛnka sɛ ɛkɔm na ɛma yɛkɔtea anaasɛ sei Na ɔne me papa nyinaa ɛka sɛ yɛ yɛnyɛ yɛ akɔgu maame anim ase. Adɛ wokɔɛ mo ka ɛɛm ka kyerɛ papa no sɛ wo maame na ɛkaa sɛ monkɔ wia? Ah yɛ yɛ bisa papa se papa nka sɛ ɔbɛtwitwa me no me nso na se me nso me me mentumi mfa pɛ nkɔ dwa nti na me nso me kaa sɛ maame na ɛkaa sɛ yɛnkɔkye no na ɔmaame dwene yɛ se kye yɛyɛ asoma no sɛ pa kɔ no koraa na asoma yɛ koraa nka ɛne kwa se nka yɛkɔka no wɔ mpanyinfoɔ anim sɛ wɔn na ɛsomaa yɛn nti adɛn na yɛgu n'anim ase sa nti wɔn ɔdome yɛ nti yɛ me ne me nua deɛ ɔdome yɛ paa nti baako na wanka saa no deɛ ɔno deɛ ɔsɛ ɔno nkoa na ɛyɛ ne ba wɔpɛ n'asɛm paa nti na nti ɔdome yɛ no yɛ deɛ ɛyɛ apagya ɔte na ɛka ɛde asɛm na ɛm ɔka dome mu ɔka sɛ ɔka se yɛbɛblɛ pa yɛnwo yɛn ho ano da ɔse Me ayi, Bible se nti w'awofoɔ koraa yɛ adeɛ ne kwasi wokɔka no abɛdwam sɛ wɔne ayɛ si. Nti ɔka saa no me deɛ manka hwee na nti na anim sɛ ɛno koraa akyi no ɔma yɛnkɔfa hwee biom nti ɛfiti na awɔtwe mu ɔkɔ no na ɔsɛ somasoma yɛn nti na nkurɔfoɔ mako koraa na yɛakɔte pɛɛ na yɛasa akɔte saa saa nti da koro na ɔkaa sɛ na papa so akɔgye koko nhwɛsoɔ wɔ Jalago hɔ no, na koko no saa tam na ɛtumi so pa koko afuo no nso so kakra nti na yɛte yɛte me papa tumi nya ampa bɛyɛ four five nti ɛna na ɛyɛ ata nti maame ɛhu saa na ɔkɔhu ɔba saa kuro no so na ɔbuom na ɔkɔhu maame ɛɛ papa bi wɔ hɔ nom ɔyɛ koko sɛd wura na ɔka kyerɛ no sɛ sei na papa de yɛ no nti no sɛ yɛde adeɛ me deɛ menim deɛ ɔkɔka kyerɛ papa no nti yɛyɛ de kɔ a na papa no agye ebi wɔ kɔ a yɛato agu ampa so no na nsuo wɔ mu no na yɛasa de akɔ papa no abɛhata ama no awo ɛwo wie a na wafrɛ maame na wakɔ keri papa no ka kyerɛ maame sɛ ebi a aban tumi de akyɛdeɛ bi ba ebi wɔ sekan nneɛma nneɛma akuafoɔ de yɛ adwuma nti ɛba a ɔmfa bi mmra no na ɔse daabi me papa bɛbisa no sɛ ɔnya no nti no ɛyɛ a Ɔde ba a ɔmfa nyɛ sika nso na ɔmfa ma no. Na ɔse yoo. Nti da koro na mma me papa kaa sɛ ne phone battery awu yɛnkɔ da kurom hɔ so na yɛnkɔ charge phone no. Saa ta no wɔ han dan wɔ hɔ. Nti yɛkɔ akɔda hɔ nom no na yɛgyee phone na yɛkɔɔ. Nti adeɛ kyeeɛ no yɛamma ntɛm. Ɔno ka kyerɛɛ sɛ yɛkɔ a yɛnkɔtu yɛnkɔtwitwa gya na yɛnkɔtɔn na yɛmfa nyɛ aduane nni anaasɛ yɛnkɔ afuom nkɔtu benke. Benke nso wato ne nyinaa tɔn ɛho ɔden. Na me ne me nua no kaa sɛ, Ɛnde wakyerɛ yɛn deɛ a, yɛn nso yɛbɛkɔ papa no, yɛde ne din bɛkɔ hɔ no. Na yɛn nso yɛkɔɔ koko sɛlbra no hɔ, na yɛde maame di kɔ na yɛka kyerɛ no sɛ, maame se kokoo no bi gu ampa so nti no, Ɔma yɛ ten cedi nya aduane di. Na ɔma yɛ ten cedi na yɛde kɔ noa aduane di. Nti adeɛ kyeɛ na yɛtuu fon na yɛkɔɛ no, yɛduru hɔ na maame amuna, na mpapa nni fie. Maame amuna na ɔkasakasa sɛ mpapa se yɛyɛ akyɛ nti yɛ adwuma bɛn na yɛyɛ no wɔ fie hɔ a nti adeɛ akye dadada ɛkwan no so wɔ ha adɛn na yɛakyɛ. Na me yɛdeɛ yɛamfii no. Nti na kyɛnsee a yɛde baeɛ no, me nua baako hwɛ mu na taalia wɔ mu na ɔka kyerɛ ma hwɛ aduane a ndorɔ mu yɛdiɛ na maame bisa sɛ nti aduane wei na nti ndorɔ a yɛdiɛ na mesɛ ano kyɛ sɛ yɛdeɛ anum dɛ na yɛdi na mpapa wakasakasa na yɛde ɛfa koko asosɔ na yɛkɔte koko na mpapa baa na me nso ɔbɔ no amaneɛ nti na maame nso na ɔnya sika a me na na ɔde ma me nti na ne 50 cedi wɔ me hɔ a ɔse mpapa hu a ebia ɔbɛtumi agye nti na ɛhyɛ mboto nti me nso mehu sɛ mpapa kasakasa saa no na meka sɛ meka kyerɛ me nua no sɛ ɔnyi me nika no mmerɛ me nso manka sɛ sika hyɛ mu nti ɔnyi mmerɛ me na ɔyii nika no brɛɛ me. Nti saa time no na papa bi nso wɔ hɔ na ɔpɛ m'asɛm paa. Ebi ɔsrɛ kokoo boa me na na mekɔbɔ no kokoo. Nti ɔkaa sɛ memfa kokoo nkɔgya no wɔ saa Nnoboa mu hɔ no. Na mede kokoo kɔgya no ɔma me ten cedi ka na ɛsi sɛ nɛta. Nti mede mede kɔgyaa no mamma biem. Nti wɔn wɔde pressure ne si papa no so sɛ papa na ama me madwane. Nti mamma hɔ bio na metu baa kurom hɔ na me mebɛnyaa m'adamfo bi na ɔtwa aboboyaa na mekɔɔ station hɔ na me ne no yɛɛ adwuma saa na mekɔhu maame bi. Nti na mesɔre a na ɛkɔm de me, menni ntaadeɛ koraa hyɛ no nti mekɔhu maame no, maame no nso baabi a ne ba no da no hɔ na me nso meda nti maame no na ɔpɛ m'asɛm, ne mma ntaadeɛ koraa na ɔde ma me hyɛ. Na maame no nso nti me nso mehuu saa no me nso menenam mu ara na me nso mekɔhu pɛ a na me nso mate abrɛ maame no na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nso manya sika adi adidi. Nti me nso mekɔte baa maame no nso ɛtɔ da ɔno nso tumi ka sɛ yɛnkɔte me deɛ ɔka kyerɛ me sɛ ayi watɔ. Watɔ na me menkɔte na ɔntua me ka nti mekɔtɔ a me deɛ ɔtumi tua me ka nti me deɛ menim na da koro mehu sɛ me nsa no yɛ me ya na mesu kyerɛ maame no se me nsa yɛ me ya o nti na aduro bi na yɛfrɛ no gyibidɔn nti me nsa no yɛ me ya na maame no akɔtɔ saa aduro no ade ama me na manom ma me nsa no yɛ me ya na makɔtɔ maame no akɔtɔ saa aduro no nti da bi deɛ na mentumi nsɔre na aka mato na mentumi ndidi na mekaa sɛ papa bi baeɛ ɔsɛ ɔwɔ ani na ɔkaa sɛ maame ne papa na ɛyɛ me saa nti ɔmfa me nkɔ ɔmde me kɔɛ mpapa so ɔnye me na anim Ɛnye me kyena, wɔde me too aboboyam na ɛkɔɔ na ɔse ɔnye me. Na ɔno abo no kaa se, ah wɔnye me na mpɔmpɔ na abɔ me na ɛyɛ me ya na mese mɛba. Ɔno ɔse ɔno deɛ ɔnye me. Na maame kaa sɛ, se ɔno abo no aka saa deɛ a ɔnye me na ɔnyɛ hwee. Nti wɔn gyee me na baabi a metenaa hɔ no, ɛhɔ ara na na maka na mentumi nsɔre bio nti na mepɛ se mesɔre na mentumi nsɔre na meka kyerɛ maame sɛ ɔmpagya me na mepagya na me papa kaa sɛ, wɔka kyerɛ maame sɛ wei deɛ ɛnyɛ mpɔmpɔ yareɛ mentumi nsɔre nti no ɔmo san frɛ wɔn abono back nka sɛ yareɛ wei deɛ emu odu. Ɔmo hu sɛ aduru deɛ ɛden nti na ɔmo de me ba ɔmo san bɛfa me nkɔ. Nti ɛwɔ no me deɛ manka hwee na ɔmo frɛ wɔn abono phone so na wɔn abono saa bae na ɔbɛhwɛ na aduabo na ɔmo de me kɔ na nkurɔfoɔ bi nso wɔ ɔyi nɔboɔ mu hɔ na yɛfrɛ Nana Abiri nso a wɔn na ɔmo kɔe na Wɔn wɔn kaa sɛ nka wɔn bɛgye odwan na wɔn srɛ ya na wɔn kaa sɛ ɛndeɛ wɔn nfa nyɛ sika so na wɔn tua bi. Me deɛ wɔn tua bi menim deɛ wɔn tua na wɔn sɛ aka 4.6 nti wɔn na nti wɔn da ne dua no wieɛ ɛndeɛ mafu ne me nan ase na ɛtaataa ɛndeɛ ɛtwee baaka me nan wei na ɛyɛ me ya ɛtwee nti aduro koraa wɔn de maa maame sɛ ɔkɔ kura wɔn nfa nwa no wɔn deɛ ɔntumi nwale me ɔde ma me nua no me nua baako bi ɔno ɔno deɛ mpɛ n'asɛm paa ɔno ɔno deɛ ɔnyɛ me bɔne ɔno na edware dware me saa. Ama m'afu ne me nan ase nyinaa taatae. Na me m'afu ne me nan ase nyinaa taataeɛ na ma ayi pɔlɛnten black na ɛyɛ na wɔde kata nneɛma so. Na ɛsɛ dan bi mu. Dan no wɔn nsiminti mu. Saa dan no koraa na wɔn si prɛmire bi wɔ mu. Nti saa da wɔn nsiminti mu ɛyɛ mfutuo. Kɔkɔɔ saa. Mfutuo nko ara na nkokɔ koraa tumi da hɔ no. Nti ɛhɔ nom na wɔde pɔlɛnten asɛ hɔ na me. Ɛha na meda so. Nti me nsa no hunu bɛyɛ sɛ me serɛ na ɛpaeɛ. Nsuo no a ɛbaeɛ no ɛbɛtumi adu bɛyɛ cup ma. Na maame ne papa agya me wɔkɔ afuo na aka me ne me nuabaa bi a mepɛ adeɛ a ɔagya me ne me nuabaa bi a mepɛ adeɛ a na ɔde ma me mepɛ adeɛ a na ɔde ma me. Nti me me nsa no paee saa no na ɛyɛ me ya. Me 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 nsa no paee saa no na na ɛyɛ me ya kɛse paa. Nti m papa ne maame baeɛ no, mada pɔlɛnte no so saa bɛyɛ bosome. Nti na ama ayi nsuo no a ɛpaeɛ no akyekyere pɔlɛnte no nti wɔn wae a na me nam no pɛ sɛ ɛtete. Ɛa na me nam no pɛ sɛ ɛtete nti wɔn Wɔn bɛpagya me a na ɛyɛ me ya. Wɔn bɛpagya me a na ɛyɛ me ya na na meka kyerɛ nti na maame kuma na meka sɛ na mewɔ no hɔ ɛwɔ ɛyi Mankran so no na ɔba abɛsra me ɔne me papa nua bi ba abɛsra me nti wɔn baeɛ no na maame ka maame ne me papa kaa sɛ daabi abusuafoɔ no bɛhu sɛdeɛ meteɛ no a. Wɔbɛka sɛ wɔn ti mu ɔden. Nti wɔn ma me nuanom mienu pagyaa me. Na wɔn pagya me koraa na mempɛ sɛ wɔn bɛpagya. Wɔn pagya me a na m'ase no pɛ sɛ ɛwaawae na akyekye. Ɛwaawae ka polythene bag no a woda soɔ no. Ada hɔ na akyɛ na nsuo no paeɛ no kyɛ anyɛ baabi angu nti atene afa aseɛ na meda mu saa. Na akyenkyene polythene nti. Obi a wo ne wo maame ne wo papa na ɛteɛ. Na wɔn ma wɔn nwura dan mu nhwɛ me. Wɔn nso. Anaa ɛnyɛ wo maame ne wo papa paa. Ɔyɛ me papa paa. Wɔn nso wɔmmɛhwɛ me wɔn ntumi ndidi. Wɔn se ebi a pampan. Wo maame se wo maame nso ɔbaatan no nso ka ho bi. Ɔno nso ɔbɛhwɛ wo ɔntumi nnidi. Ɔno mpo na ɛka kyerɛ me sɛ ɔne me papa kɔ baabi ɔno deɛ mennim ɔka kyerɛ me wɔn kɔ wɔn se mewu menya nkwa. Na me papa kaa sɛ ebi a na saa anɔpa no ebi a na wɔka no kwa ɛnyɛ obiara saa na ebetumi awu saa. Nti me deɛ me maame ka kyerɛ me saa ba me deɛ nti wɔn ammɛhwɛ me da nti wɔn te sɛ saa awoɔfoɔ no bɛsra me no na wɔn ma me nuanom ɔno koraa ɛnyɛ wɔn me nuanom na ɛpagya me na ɛno koraa wɔn de nsuo na ɛwawa nti saa deɛ na me nsa no waawae na na ɛyɛ me ya ɛtete ka ɛyi clothing bag no so ayɛ sɛ aporɔ aporɔ bi saa no nti na wɔn pagya na mmoa bi koraa hyehyɛhyɛ si nsuo na akyɛ Na, ah, nsuo no ɛtene gu yɛ no. Nti na ɛpɛ sɛ ɛbɔn, na nsuo no koraa na ɛpɛ sɛ ɛbɔn. Ɛna wo da mu? Ah, na meda mu saa, wɔde aduane brɛ me a, meda ayeya na ebi a mo a, na meda ayeya na mede me nsa baako redi saa. Ah! Nti na meda faako, me ne a, wɔn a me, me nua baako bi, ɔde tomago bɛsɛe hɔ, me ne wia na afei deɛ ɔde akɔto atwene. Nti wɔn na meda faako saa, nti na me papa ne maame deɛ wɔn nso wɔmmɛhwɛ me, wɔntumi ndidi. Nti wɔn na me papa huu sɛ ebi a mɛtumi awu no, na ɔfrɛ wɔn abono sɛ wɔmmɛfa me na. Baabi a meda no still wɔn adane duabɔ no nso me nsa no da na meda mentumi nsɔre koraa nyɛ hwee na ɔnabo no bɛhwɛ me din na ɔfa me kɔɛ ɛwɔ na ɔnabo no kɔ bobɔ me mpaneɛ ɔma dɔkta ni bi baa fie sɛ na mentumi nante nti na ɔbaa fie bɛbɔ mpaneɛ na ɔtotɔ nduro maa me a mba bɛnante ɔde duku bɔ me nsa no mu na ɔde tuu me kɔn na metumi sɔre nante kakra kakra na ɛa na ɔdi m'akyi na ɔkura pom mekura poma ebi a mɛte ahwɛ no wasɔ me mu te ahwɛ so ti metumi nante a na mpapa kaa sɛ ɔkɔ sirem ɛno kwa maame na ɛka kyerɛ me ɔso mpapa ɛkɔ sirem nti no ɔbɛka kyerɛ ɔnabo yere no so wɔ sika a 1 million ɔmfa ma mpapa na ɔmfa me nkɔ na me nana bi wɔ sirem a waben ɔbɛtumi asa me yale nti ɔkasa na maame no nso adeɛ mu ɔpɛ sɛ mefiri no so na ebia Wɔmmrɛ bi na ɔnya saa sika no ma mpapa na mpapa de me kɔ sirem. So ɔkɔ na ɔkɔyɛ ayie wɔ hɔ, ɔkɔ koraa manhu no bio. Na me nana no ara na ɔde me gyaa no. Me nana no nso, aduro bi na na ɔde srasra me nsa no so. Ɔsɛ ɔkɔ baabi a, wɔn nso wɔmfa apɔnkye ne ayi, ɔka ɔfrɛ mpapa, mpapa mfii no nti no, da koro na me nsa no yɛ me ya na mesu na mefrɛ ɔfrɛ mpapa. Na mpapa ka kyerɛ no sɛ, ɛhɔ yɛ me kurom. Eti ka Asanteman mu na nka me wuiɛ a nka ɛbɛtumi ayɛ asɛm, hɔnom deɛ ɛyɛ me kurom nti me nana. Deɛ nti na ɔse Asanteman mu na ɔwuiɛ a nka ɛbɛyɛ asɛm? Sɛ ebia ɛka ne ayi, akura hɔ nso na nsuo bi saa da yɛ na yɛfrɛ no ɔwale. Ɔse se me wu me me wu wɔ nsuo no agya a, enwia ne adeɛ a ɔbɛtwa ansa ɔde me atwa saa nsuo no nti no, ɔnabo no mɛfa me nkɔ na menkɔwu wɔ kurom hɔ. Ɛnyɛ ɛnyɛ akura hɔ na mɛwu ama no abɔ ka. Nti ɔka saa na ɔnabo deɛ ɔbɛfa me kɔ nti ɔsan bɛgye me akɔ serem no saa na ɔka kyerɛ me nana se nti me nsa no yɛ me ya aduro bi yɛfrɛ no gyibidɔ ɔntɔ ma me menom a me nsa no bɛdwo nti wɛ na ɔno deɛ ɔnsan ntumi mbɛfa me mma biem na wɔn ne yɛ me kurom mewu a wɔn nsie me ma na bɛduru me kurom deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛsan aba sa me nso mekaa sɛ saa na ɔka deɛ a me nso menim kwan de me nana bɛfa so a me ho bɛfono no ama no ama waa mpapa ma wɔn asɛne me sɔ me lɔre fɛɛ na mebɛdu Asanteman mu nko ara mɛnya deɛ ɔbɛhwɛ me nti dɔ ebia wei na me nana de bɛto hɔ na mafa wei na me nana de bɛto hɔ na mafa. Wei bɛn wei bɛn. Ebi me deɛ deɛ mefa yɛ phone ne ɛnam nko ara. Kyerɛ yɛn sɛdeɛ wosi faa ne nyinaa ɛ. Ɛna ɛnam no ne ɛsa na da na wɔn de aba bae ne sini dɛm na me deɛ meyi bi ɛno koraa manwe mede kɔgu me me bɔtɔ no mu na phone no nso me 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 pue firi dɛm. Serem nso, ɛyɛ a na mpanyimfoɔ no wɔ apata a ɛyɛ a wɔdedadeda so nti, na mekɔ akɔtena apata no so. Mekɔ akɔtena so na mehu sɛ fon no da hɔ no. Fon no da hɔ na mefae, na ɛyɛ a na mebue so na meyi battery no, but manyɛ no hwee. But me meyɛ m'adwene sɛ nka mɛfrɛ wɔn abo na nka mehwɛ sɛ wɔbɛsan ahu me mbɔbɔ aka me a deɛ me papa ba de me ba hɔ de, wabɛgyaa me na nka maba. Sɛ mɛtɔn fon nso na ma nti me nana nso bisa me na mekaa sɛ ɛnyɛ me a. Nti wo faa phone no na Phone deɛ mefa sɛdeɛ wosi kan mefa na mede kɔto kyerɛkyerɛ yɛ ne nyinaa. Phone no mefa na mede kɔto me nneɛma nim. Nti ade me nana ba ɔmo pɛ me nana bisa me na mese daabi nti ɔmo sa nsuo maa me sɛ menkɔ dwale. Nti hɔ na me nana kɔhwɛ me nneɛma na ohuu phone no na ɔbisa me sɛ ɛnyɛ phone no na mese me deɛ mamfii no. Nti hɔ no me nana anka hwee na me nana anka hwee nti ɛhɔ na me nsa no yɛ me ya. Me nsa no yɛ me ya saa nti yareɛ bi bɛbɔɔ me wɔ hɔ koraa ɛka yareɛ bi bɛbɔɔ me wɔ sire mu ɛkaa dɛn na nka mewu na mentumi mentumi nante nyɛ hwee na meha me nana sa na me nana da koro me nana frɛɛ no m maame mpo na ɛfrɛ no ɔse wakɔ kɔmfoɔ bi hɔ kɔmfoɔ no aka kyerɛ no sɛ ayi duabɔ no bi aka wɔ hɔ nom nti memmra na ɔmo mbɛdane duabɔ no aka no nti ma ɔmo mebaeɛ no Maa me sɛ me papa na ɛsɛne me sika na me baeɛ. Me baeɛ no na wɔn de me manee kaa. Yɛwɔ nom nso yɛbaa gye sɛ ɛda kwan mu ma adeɛ kye. Nti wɔn me papa no maa me me papa wɔn de manee kaa na me tenaa kaa no mu saa. Me papa kaa sɛ wahyia yɛ wɔ Kumasi. Nti ɛduru hɔ nom a nti yɛduru Kumasi drɔvani no frɛɛ yɛ yɛ abɛdu Kumasi drɔvani no frɛɛ obisa me papa sɛ ɔwɔ he ɔse ɔno deɛ wantumi amma Kumasi nti menhwɛ a. Me mensi na mempɛ kɔnɔngo kaa ɔtwɛn me wɔ kɔnɔngo na drɔva ni no bo fuiɛ na drɔva no deɛ wanka hwee na drɔva ni no asa na sata na adeɛ asa wɔ Kumasi ase nti drɔva ni no ara na ɛpɛɛ kaa maa me na mekɔsi wɔ kɔnɔngo na ɔgyina hɔ no na ɔhuu me na ɔsɛ yɛsɛ full taxi kɔsi wɔ Dumase na yɛkɔɛ no ɛwɔ no deɛ ɔmo anka hwee adeɛ kyeɛ na maame mpapa no maame kaa sɛ Sɛ maba deɛ a, ɔnya bi a ɔbɛdi, yɛnya bi a yɛbɛdi, yɛannya bi nso a, yɛbɛtena. Wansoma me sɛ menkɔbɔ korɔ no. Na nti adidi hɔ ara na me san tumi yɛ me yɛ bi a sɛ ɛhyɛ, ɛhyɛ na sɛ ɛpɛ sɛ ɛpae a, ɛyɛ me a nkyɛ ɛyɛ aduro gye bi dɔn ara na ɛyɛ na me nti. Da koro na mesu wɔ akuraa hɔ sɛ, na papa ka sɛ sɛ manka m'ano antumi a, ɔbɛbu me aku me seesei. Wansoma me sɛ Nti me maame rekɔ dwa na mapa no akyɛw, ɔba na watɔ, me maame deɛ ɔtumi tɔ aduro no brɛ me na ma. Ɛnsɛ kɔfa ba yɛfiri no. Nti me maame deɛ ɔtumi tɔ aduro no brɛ me na made ahyɛ me bɔtɔ mu, ebia mekɔ dra na mekɔboa na ɛyɛ me ya a na masa nsuo na manom na adwo me kakra nti mewɔ hɔnom saa da koro mekɔ dra na mebaeɛ, mebaeɛ. Ayi, saa de manya nam no bi. Ah, ana wɔnom galamsey piiti piiti wɔn na nsuo bi saa tene wɔn nti na nam wɔn nti meyi nam bebree ba meba na wɔn ayi deɛ wɔn pɛ wɔn ayi akɛseɛ na Wo maame ne wo papa ayɛ sɛ ayi nam no deɛ Ah, wɔn yi akɛseɛ na na wɔn de nkutoa no ama yɛ na Wɔn a wɔn gyaa wo sɛ dadam ne porɔ yɛ a yɛde prɔten bag sɛ hɔ sɛ da so yɛ a wo nsa no pae yɛ ɛho nsuo gu wo ɔbea mmɛpepa na wo da so a ɛredɔre mmoa na ada so da so a yɛbɛpagya ɛteteɛ no. Me nana. Wofiri wo nana hɔ baeɛ na wokɔbɔ dra a, ɛnam no na ɔma bɛyi deɛ wɔpɛ. Ah, na ɔma bɛyi, wɔn yi akɛseɛ na nkotoa no ɔma de ama, sɛ wɔn wɔn yɛ wɔn nkwanko, nkwan a wɔn bɛyɛ yɛ ndi bio, wɔn yɛ wɔn nkwanko, ebi wɔ hɔ na wɔn awɔ fufuo, yɛ deɛ mprako aduane na na yɛdi, sɛbi mprako aduane. Adɔn maame no papa yɛ mprako. Dabi, si ɔkɔ nikanika mu a na wakɔtɔ saa, me nua baako no ka kyerɛ me sɛ dako ɔne maame kɔ nikanika mu nti wɔn kɔ wɔn kɔtɔ, papa no bisa no sɛ mprako no. Ayi mpanyinfoɔ anaasɛ nkwadaa na ɔde aduane no kɔma wɔn. Na waka nti ɔno de ba na ɔde agu awia mu nkokɔ nyinaa tumi tiatia mu. Ɛno na ɛyɛ a na waka na ɔno deɛ watɔ bayerɛ na ɔne mpapa bɛwu fufuo. Nti na ɛyɛ a saa nkwaa no a wɔyɛ no yɛyɛ ndi bi. Nti ebia yɛ kontombire saa na yɛtwe mako saa gu mu na wɔn ka aduane no koraa sɛ woammene na woyɛ w'adwene sɛ wowe saa a wobɛtumi aka. Ɛyɛ a na nkasɛɛ bi hyehyɛ mu no mennim se Se deɛ bɛ nka se aah ana nka se bi sɛ ɛyɛ a ɔmo de ma mmoa ma mmoa yɛ akɛseɛ akɛseɛ ɛno na aah nti da koro na me kɔ daa hɔ aba na ɛkɔm de me na me baeɛ me baeɛ no na ɔmo ayɛ aduane adi na ɛkɔm nso de me nti ɛ ɛkɔm nso de me no. Ɛɛ mprako ma. Nti. Dabi wei deɛ nipa na awo mprako. Nti me. Prako nuane. Da koro na ɛkɔm ɛ makɔ da dawa dra manya bi manya nam no bi na mese meba fie meba fie no mmaame ne mpapa mmaame ne me nuanom hu no wɔn se aduane nti na me maba mekɔ da da drawa nam bɛ na made aba fie na me ɛ me deɛ manka sɛ ɛkɔm de me na wɔn se wɔn nim sɛ mɛba nti no wɔn deɛ wɔn adi aduane nyina na mesa fa na ɛkɔm de me na mesa kaa sɛ mɛsa wura me ti bie ti me nso me nsa yɛ me ya me nso madi kokoo saa kokoo na afono me. Afono me bo Eh saa phone no obi nte aseɛ wɔ wo nana phone no a na sɛ na wo wia akɔtɔn. Ah ebi mm mekaa sɛ nka cheap no koraa nka mede bɛhyɛ mu na nka ɔnabo no na nka ne number wɔ me tirim na nka mafrɛ no akyire da din a na nka mafrɛ no na mahwɛ sɛ ɔbɛtumi asɛne me sika sɛ phone nso na mɛtɔn na mas made ayɛ lɔre fare adwane Nti aba phone no deɛ wo wia ah ba akyire nso wɔn saa bɛhu fa wɔn Ae ade sɛ wɔn wɔn anhu ni a nka wo kɔtɔn ah nka mɛtɔn na wode sika no ayɛ lɔre ah fare kɔ. anaasɛ nka mɛ mɛbobɔ ɔnabo no number no. Se na metumi gye me nana fon kura frɛ ɔnabo no ne no kasa. Nti pɛ nka megye frɛ no ka deɛ me papa de maba sire mu abɛgya me a wɔnhwɛ me asɛm ɔsɛ keka sɛ wɔnom yɛ me kuro me wu adeɛ na aba na me nana nso ti hɔ. Nti. Nti me nso mentumi nhwɛ sɛ menwu saa. Mm, nti na ɛma mefaa phone. Nti yɛmmra, woadi kookoo saa, na kookoo deɛ yɛdi da? Dabi, se mebaeɛ na wɔka sɛ aduane nni fie no, na kɔm de me. Me nso kookoo, se me kɔm de me a, metumi te na metafere tafere saa. Ebi wɔ bɔɔfrɛ nso, menya bi na mate, na menya bi koraa mentumi mforo, me nsa yɛ me ya. Nti na papa bi akura bɛn, papa no, me deɛ mese meka me bɔne, na papa bi akura bɛn. Bɔne ka. Nti akura no, mekɔɔ hɔ no, na akokɔ bi butu buo so, na me deɛ mekyee akokɔ no. Mekyee akokɔ na mede no kɔɔ nwura mu na mekɔkuu no. Na baabi a na mebɔ dawa no, ɛno nko ara mannya hwee annoa. Alonka, alonka na tin tomatoes alonka no bi no, ɛno na mede noae. Ɛno koraa me anwie, na mesuro nti no, na meyi na mewe no saa. Nti mawe ara na Mammɔ drawa no bio na mede bi hyehyɛɛ me bɔtɔ mu na mereba fie. Wode no akokɔ nam no hyehyɛɛ wo Ah, na bɔtɔ mu? mawe ama no aka kakraa bi nti na mese mede mereba fie na meduru kwan so a na mede asie. Akokɔ mu a? Mm, sɛ Adɛn, ne wɔn so anaa? Na ɛyɛ akokɔ ba, na ɔnso saa. Me deɛ mekaa sɛ mereba fie, sɛ mesan ba fie na mannya aduane annye a, anwummerɛ na mabɛyi deɛ aka no, mewe a na manom nsuo. Na saa mewe baa no, n'ataban atɔ kwan no mu. Ɛyɛ Awurade awerɛhosɛm nso ama masere. Akokɔ n'ataban. Mm, Na adɛn me deɛ woantutu me ne ho? deɛ dabi sɛ matutu ba no n'atabu no na atɔ fam. Ah, ne nsa no, Ah, ɛfiri wo bɔtɔ mu yi tɔe. ah, sɛ mewie mantumi anwe nyina nti mede hyehyɛɛ me bɔtɔ nti meba no na mehwɛ a baako yi tɔ wɔ kwan mu nti saa kwan so na me nuanom nso fa so kɔ nsuo nti wɔn kɔ nsuo na wɔn hu ataban na wɔn fa baa fie nti wɔn fa baa fie na me papa ne maame ebisa wɔn deɛ wɔn amusa me hwɛ sɛ na wɔn nim sɛ mɛtumi ayɛ nti wɔn kaa sɛ me papa kaa sɛ na ɛno kwa sɛ wɔn fa ebia obi Afuwura na adeɛ ayɛ adeɛ na ɛno kwa so nti me deɛ na mahu sɛ mmea na meka mu ano tum din na da koro papa no pae me maame twam wɔ akɔ edwa saa akura hɔ na maame twam kɔ edwa nti ɔtwam kɔ na papa no kaa sɛ na akokɔ bi ayera na maame kaa sɛ ɛndeɛ akokɔ ataban na me nuanom fa baeɛ no Ɛndeɛ ɛno ɛno ɛbɛyɛ me a, efisɛ me na mefa kwan no so kɔ kɔto dra. Na maame bisa me na me deɛ na papa wɔ nti manka nokorɛ, me sɛ ɛnyɛ me a. Na papa sa kaa sɛ ada, me papa ka kyerɛ maame se na wei gyaa no, wei duabɔ no ayɛ no saa ɔwu a na ɔnkɔ, wa wa wakɔfa no sɛ ɔnka nokorɛ ɔwu a na ɔkɔ. Meyɛɛ dinn, nti da koro na me deɛ mesan kɔɔ dra na makɔbɔ nam aba na maame ne papa kɔ bidie so. Nti na me na mesɛ werɛwerɛ nam no ara na mede woo gyaa so sɛdeɛ wɔn baeɛ na wɔn afa. Na me maame ne papa, me maame ne me nuanom dii kan baeɛ. Nti wɔn baeɛ na me maame ka kyerɛɛ me sɛ, Adam, nnɛ mebisa wo asɛm bi, ka kyerɛ me. Wo deɛ, wo papa na wontumi nka, wo papa nni a, ka kyerɛ me. Na mekaa se, Adɛn? Na ɔse, Papa, papa ne mma sɛ wɔrekɔ nwuram akɔte atuutuu. Wɔkɔeɛ no, wɔakɔhu akokɔ takra ti agu hɔ nti papa no abɛgye sɛ Ɔsɛ de ba abɛbisa das case nti ɔbɛbisa wie na sɛ wanka no korɛ ɔde kɔ ɔde kɔ akɔgu saa nsuo no. Ɔde bɛkɔ akɔgu nsuo. Ɛɛ nsuo bi tene wɔ ɛhɔ saa nsuo no na meka sɛ mpapa sɛ mewu a ɔde me twa ɔbɛtwa nwa nti ɔsɛ nti ɔsɛ menka no korɛ nkyerɛ no nti ɛwɔ no na me yam hyehye me na meka sɛ ɛɛ mea no na maame sere nti ɔsere na me yam hye me sɛ ɛndeɛ ɔsere no deɛ mpapa ba ɔbɛtumi abɔ no amaneɛ. Sɛ wo maame koraa promise wo biribi sɛ sɛ woka no korɛ a. Ɔkaa sɛ woka nokorɛ a. Ɔse se meka nokorɛ a, ɔnim asem a ɔbɛkɔ akɔka kyerɛ papa no ama papa no ɛbɛgye adi koraa ama papa nte ho asɛm Papa koraa. no a n'akokɔ ayera no, kɔwia n'akokɔ. Ah, ɔse ɔno ɔbɛkɔ papa no nan ase koraa akɔka simple koraa ama mpapa koraa nte hwee nti mpapa koraa ɔhu sɛ nti saa mekae no, mekae no ara na mpa maame seree na me nuanom nso sere na mekaa sɛ maame asere deɛ ɔbɛka no no. Na afei deɛ mekɔtɛɛ baabi dinn na me papa ba na ɔbisaa me maame sɛ memmaa fie na ɔse maba na ɔse akokɔ no a saa ayera ayera no ɔmo bisabisa me na mese daabi na maka nokorɛ na me papa se wɔse sɛn ɔse maka nokorɛ na meso metee sɛ me papa sɛ ɔbɛbo me na meda mepɛɛ exercise five bɔtɔ no bi ɛm ɛno mekɔnya no wɔ ɔmo a na ɔmo dua dua mo ne patra no mekɔfaa bi wɔ hɔ no nti ɛduru anadwo a na mahyɛ mu ɛwɔ kokoo no ase ebia meprapra Meprapra nkyɛn hɔ baabi a na mawura mu. Woawura bɔtɔ no mu? Ɛnde metumi wura mu. Sɛ ntontom no we me nsa anaa ɛmo we me nan ase nti no, mewura mu. Mede me nan di kan wura mu a na abɛpem me kɔn ho. Ebia me ti na ɛntumi nduru a na mada ama adeɛ akye. Nti. Ɛwɔ kokoo no ase? Ah, nti meda kokoo no ase bɛyɛ, bɛyɛ. Na ahyɛ bɔtɔ no mu? Ah, meda kokoo no ase bɛyɛ bosome. Ee! Nti na, nti mekɔ obi apatam a, aduane na mehu a na mafa. Woayɛ aduane asi hɔ na woadi na wantumi anni anwia na mafa. Ebia. Ebi nso a, mankyese na mehu a na mafa ahyɛ mmɔtɔ mu. Nti me, mehu sɛ akyi ada din a na makɔtu benken na afei deɛ mapɛ alonka na na made anoa no wɔ kokoo no ase a nti. Ɛno koraa obi bɛnkɛn nso na akɔtu o. Ah, na si na kɔm de me nti me nso na mentumi mma fie. Nti na mededa kokoo no ase saa na da koro na mayɛ mmerɛ na makɔbɔ dawa na mawe nam na na meda hɔ na medwene saa na mayɛ mmerɛ na mese me. na mekaa sɛ mebɛn Yakura ne kakraa bi na matie nkɔmmɔ a maame ne papa redi. Nti me mebɛn hɔ no, na me na ɛnyɛ sɛ kɔm de me o, saa de na makɔbɔ da hɔ nti na m'ano awe na ma meba na mekyenkyene si na menenam na adeɛ resa nti na mesɛ baabi a mede me ti bɛto. Wotumi noa fish no ara na wawe a na wamee? Menoa na menya biribi nkyene nka ho? Ah, mede mede nkyene gu ho. Ebia se me wɔn sɛ apataa apataa ase no obi wɔ hɔ a ɔyɛ aduane di a ne nkyene ka. Nti mekɔpue so a metumi fa bi. na ma mafa manches Matches, ahaa um. nti na manoa nam no awe na me meda hɔ saa na mafa mu ada se ɛyɛ a na anadwo ntontom no we me nti na awia abɔ na makɔpɛ koko ase nwunu baabi baabi a obiara mfa na mada nti mɛte m'ani na kyerɛ sɛ adeɛ pɛ sɛ ɛsa nti na mekyene mekyini saa na mekɔ mehu sɛ asɛ Me meyɛɛ sɛ mebɛn akura hɔ na mehu sɛ asɛ obi obi repuru biribi na meyɛɛ sɛ mɛtwe abɛn hɔ. Metwe bɛn hɔ na ɛmaa me ntoma bɔ ne mu na me nua no hyɛ dua no so. Me nua baako na odi m'akyi no, ɔno hyɛ dua no so na. Obi foforo, ɔde ne ba foforo akɔhyɛ dua so. Ah, Ɛno no yɛ mo a mo afuo mu anaa obi afuo dɛ mu? obi afuom. Ɔno ɔno Obi afuo mu biem. Ah, ɔno na edi m'akyi. Saa me nua no, ɔno na edi m'akyi. Obi afuo mu biem, wo maame. Obi afuo mu biem, wo maame Hawa. Nti ɔno Ɛna ɔsan de wo nua, wo nua no ɔyɛ ketewa anaa panin? Ɔ ɔ ɔno na edi m'akyi ba me me yareɛ nti na asɛ. Wo nua no na edi w'akyi na kyerɛ sɛ ɔyɛ ketewa. Ɔnyɛ ketewa saa ɔyɛ Ɛnyɛ galamsey. ɔno na edi w'akyi. Ah ɔno na edi m'akyi. Na ɔde ɔno wo ɔno no tetɛ baabi Ah na ɔde wo wɔn na nua no ɛsesa wɔn na ɛsesa. akɔ wura dua so. Ah na nti me nua no tia no ɔno no sesa. Wama wo nua no sɛ wia adeɛ biem. M me Wo nua no. maame wɔnyɛ Me nua. wɔ bɛyifo. Ɛne ɛne nnɛ nyinaa wɔn wia nyɛ sɛ wɔgyae. Wɔ bɛyifo. Wo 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 de wo ba akɔ wia adeɛ ama yɛabɔ ne dua. Ama ɛ, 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 wɔsan de wo, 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 nea wɔdi w'akyi yɛ biem. Mekɔhu yɛ na ɔse me nka. Anadwo, saa berɛ na yɛ anadwo Na, anan mmakye. na abɔ seis, a, a, ɛkɔbɔ anadwo seis, sisi saa tam deɛ obiara kɔ fie. Nti na afɔm wura biara kɔ fie nti no, ɔhu me na ne yam hye na ɔbisa me sɛ, nti ɛnnɛ ne, ɛ, ɛnnɛ ne bosome, hefa na ɛyɛ a meda? Na mese, Mededa nwura mu saa na ɔse, na ɛyɛ aduane bɛn na medi? Na ma, ɛno deɛ mamfii na ɔka sɛ aduane bɛn na medi no mamfii na ɔka kyerɛ me sɛ, ayi, na, na me nua no tii pɛɛ no, na bɔtɔ no na ɛdɔɔso, na ɔmu pagya na ɔka kyerɛ me sɛ, Adam, ɛyɛ a dua bi, ɔkyerɛ me dua bi sɛ ɛyɛ a menkɔtena so na ɛdu anadwo ɔde aduane bɛba abɛsi hɔ na mabɛdi. Nti ɔde aduane, nti adeɛ san yɛ no, ɛbɔ Kɔtena dua so, adoe, kɔhuri foro dua, adeɛ kye. Anadwo wabrɛ wo aduane adi. Nti adeɛ saeɛ no, ɛbɔɔ seven no, na mekɔhwɛe. Me, mekɔ baabi a ɔkyerɛɛ me no, mekɔhwɛeɛ no, na aduane biara nni hɔ, na wɔn nam a, nti mahu sɛ me nuanom mmienu na na ɛreba. Deɛ na ɔhyɛ pɛɛ no nso te no, ɛne baako bi a ɔdi n'akyi, na wɔn na ɛreba, na wɔse, Me maame se memmra, na me papa nni hɔ, ɔkɔ bidie so, nti memmra na mebɛdidi ntɛmntɛm na menkɔ. Na mekaa se, Dabi, m, maame, bɛyɛ sɛ ɔdaadaa me. Nti mankɔ na ma, mehu sɛ maame no adi kane reba, na ɔma me nuanom sɔɔ me nsa. Na ɔmo maame no abɛsɔ m'ataadeɛ mu na ɔde me kɔ. To ɔde me kɔɛ na mpapa te hɔ no na mpapa kaa se hwɛ na wamfa m'anwura fie hɔ. Ɔnkyekyere me, ɔnkyekyere me ahoma nto hɔnom no ɛnɛ ɔbɛkyerɛ me sɛ yes nti owura dɛm akɔyi apaasoɔ. Me ba, yɛnkyekyere no na yɛmfa no nto hɔ. Ɛnna yɛ a wɔnkyerɛ ne mma hwee na mmom korɔno na wɔde ne mma no bɔ. Aberanteɛ yi ne nsa yi, ɔyi kyerɛ wo a, ɛ, wonnidi. So yɛbɛmena yi? Wonnidi. Maame a wawo mma na wanyinsɛn Naaman, na wɔkyerɛ mma no sɛdeɛ yɛsi bɔ korɔno. Ɛne sɛn? Ma, maame bɔkɔɔ deɛ, wo maame n'adwene yɛ adwuma deɛ. N'adwene yɛ adwuma. Baabi a mekɔtena nka na. N'adwene yɛ adwuma deɛ. N'adwene yɛ adwuma. Si baabi a mekɔtena nkura na. Wo deɛ meba, meba. Madwane o, na wɔde gu me so na metɛ hɔ na mebɔ mpae sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpapa mu hu me. Nti ɛhɔ na wɔn anhu me na mete sɛ mpapa se wei mfa na mefa adeɛ kye koraa wɔbɛhwehwɛ me ama. Nti ɛhɔ na menenam sɛ deda nwura mu ara ma mekɔfa papa bi burobe na mesɛ bɛnoa papa no deɛ kɔbɛtwa me nsa. Na ɔkaa sɛ wɔahu me mbɔbɔ nti me menya na mekɔ. Menam hɔ na mekɔpie kɔmfoɔ bi hɔ nom. Kɔmfoɔ bi wɔ hɔ abɛdwa ase me nsa kɔpie saa kɔmfoɔ no hɔ nom. Kɔmfoɔ no ara na ɛhwɛ me a na mpapa nsi hɔ nom da na kɔmfoɔ no hɔ na metena bɛyɛ mfie bo mfie bɛyɛ sɛ yi nyinaa na mete kɔmfoɔ no hɔ nom. Na mpapa ne maame nsi hɔ nom. Ɔmo kyia kɔmfoɔ no koraa ɔmo se kɔmfoɔ no agye me di a ɔmo ne kɔmfoɔ no nni asɛm biara. Nti ɛhɔ no na ɛdidii mu ara na kɔmfoɔ no hɔ no nso na mete hɔ nom. Nti ɛma me na metumi yɛ adwuma na metumi di paa baa na metumi dɔ metumi di me nsa baako no dɔ baa no so yareɛ no bi wɔ mu baa metumi de yɛ adwuma metumi de dɔ yɛ biribiara me me ara na mesi me nneɛma na papa makɔdɔ papa bi adɔ siesie me na papa no ɛka kyerɛ me sɛ aban afiri akonnwa no so nti no. Ɔ deɛ ɔbɛba no nti no koko sika no bi na mmaeɛ nti ɔba a sika no bi ba na watua me ka na mese yoo. Nti na ɛno no akyi no menim sɛ me sika bi wɔ baabi a megye a mede bɛtotɔ buronya na aka kakra ma wɔn adi buronya na megyae na maame bi kaa sɛ yɛnkɔte no anka a na yɛkɔe saa ta na mentumi me nsa na ɛyɛ me ya nso na mennim deɛ nti aba na mentumi de foro dua na yɛkɔte anka no yɛate koraa ma aka kakra bi ama yɛate awie nti meforo no ɛpan saa me nsa wei yareɛ no bae na mentumi mpagya nti ɛyɛ saa no ɛno na na ɛkura dua no mu Nti ɛpan yɛ na me ne me nsi me nan tia dua a awosuo na ɛpan me na ɛde me bɛsii fam ba mante anhwɛ ansi ɛde me bɛsii hɔnom na mehu sɛ me nsa no mu abu te sɛ deɛ asɛ wotie gya so ma no bu no nkasɛɛ no abu na mesu nkasɛɛ no deɛ na adi kan apue dada na mesa de kɔforo dua ma abu yɛ nti na nkasɛɛ no deɛ na ɛtua hɔnom na Me na ɛyɛ me ya na megyee maame no fon na mefrɛ mpapa se ɔma maame mmra kɔmfoɔ no fie hɔ sesia yi na mate ahwe ama me nsa no mu abu na maame ɛbae na ɔde me kɔɔ Akwakurom ɛwɔ Kɔnɔngo hɔnom la ɔde me kɔɔ Akwakurom dɔkta no ɔmo kaa sɛ ɔmo ntimi nti maame mfa me nkɔ ɔmo se nka ɛbɛyɛ koraa maame mfa me nkɔ Gyin anaasɛ Agogo. Na ɔma mekaa sɛ ɛnde ɔde me rekɔ Agogo hospital. Na ɔma mekaa sɛ ɔde me reba fie, me me nsa abu na ɛyɛ me ya no, ɔsɛ ɔde me reba fie na adeɛ kye a ɔno no nni sika biara wɔ ne ho, adeɛ kye a na ɔde me kɔ. Na mekaa sɛ sɛ wamfa me ankɔ na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔde me nkɔ, mɛkɔ police station sɛ wɔhwɛ me nsa a ɔsɛ ɔde me kɔ fie no. Ma maame no ɛkɔtenaa kaa no, ɛma no 2 million sɛ ɛnde ɔmfa me nkɔ. Na ɔde me kɔ Agogo. Meda hɔ bɛyɛ 4 days, wɔkɔtwa me scan, wɔse dompe no mu abubu. Nketenkete nti agye sɛ ɔyi ɔde me kɔ gyin nti ɛhɔ na maame kaa sɛ ɔni sika saa ɔnti maame bɛyi me meda 4 days no mpa na meda so maame bɛyi me nti maame bɛyi me no sɛ ɔba kɔnfoɔ no ɔkɔnfoɔ no mu aka kyɛn sɛ makɔyɛ adwuma wɔ 6 million ɛyɛ da hɔ a me na nyɛ nti ɔnkɔgye sɛ ɛna ɔgye bɛyii me ɔbaeɛ nso wanka asɛm bi ankyerɛ me sɛ wakɔgye me sika bi aba abɛyi. Nti ɔbaeɛ no akɔ ɔbaeɛ na ɔde me nneɛma nso ka ho baeɛ, ɔse kɔmfoɔ no sɛ ɔne me ntumi ntena bio. Na me sɛ mekaa sɛ adɛn na mebaeɛ na mekaa sɛ ɛnneɛ ɛnkɔ kɔmfoɔ no ɔbɛyi me na mekaa sɛ ɛnkɔ kɔmfoɔ no ɔne ɛkɔ na kɔmfoɔ no se ɛyɛ wahwe me bi. Me papa no maame apam wahwe me bi me papa no ɔntumi ntwa me ti nti menkɔ akuraa hɔ. Ɔntumi nka sɛ akuraa hɔ na mansi hɔ nti menkɔ hɔ no. Kɔmfoɔ no sɛ ɔno ɔntumi nye me ntena hɔ bio. Sɛ wahu sɛ me nsam abu ebia na Akyire bi na asɛm akɔba. Na nti ɔkaa saa na mesɔre fi ɔkaa saa na mekaa sɛ neɛ ka mehia me sika no mehia me sika na nka mede akɔ baabi a mepɛ. Nti hɔ na wɔka kyerɛ me sɛ me sika no a mehia no maame akɔgye na meka sɛ ah na ade no m'adwuma sika wakɔgye na ɔse. Aberɛ no a wokɔdɔɔeɛ no. Ah ɔse. Yɛ papa no papa no ka kyerɛ wo sɛ aban fo aban dada akɔ aban foforɔ na aba. Ah nti sika na maayɛ no sika ba ɔbɛtua me ka saa Wo maame akɔgye sika no. Ɔde pressure kɔsi papa no koraa sɛ ɔkɔbɔ abusua ɔbisa no sɛ ɔɔgye no wabɔ me amaneɛ me maame se ah wabɔ me amaneɛ ɛberɛ a meda hɔ no Ah maame na anka adɛn hwee wo maame nso de nipa bɛn no no. Ɔse wɔ ɛberɛ a me maame da hɔ nso ɛberɛ a meda hɔ nso maame anka hwee sɛ wakɔgye me sika nti 600 Ghana cedis. Ah nti ɛma me bo fu maame no na kɔmfoɔ no kaa sɛ menya aboterɛ no ɛyɛ me maame na mede pressure kɔɔ pa papa no hɔ na mekaa sɛ papa no kaa sɛ ah wɔfrɛ me papa koraa wɔ phone so kaa sɛ nsɛ me na mama kwan so amɛgye na me papa nso so sɛ aane ama me papa number koraa watwerɛ ama no sɛ adansedie nti na meka kyerɛ papa nso ɔmmɔ me amaneɛ me koraa nkɔbɔ me amaneɛ anka mma no mmɛgye saa sika no sika m'ani da so sɛ bi koraa mede bɛtotɔ me me bronya adeɛ ama makɔhwe hɔnom no deɛ ne koraa sɛ mede saa sika no bɛma no nkoa wadwene me sɛ wompɛ m'adeɛ adɛn na wobɛgye me sika na ɔkaa sɛ wannye andi n'anom ɔgye de bɛyii me wɔ dɔkta hɔ no na mede pressure kɔsii papa no so nti papa no na ɛfrɛ maame ɛfrɛ m papa phone so sɛ maba sɛ sika no mebɛgye m'adeɛ nti ɔno nso ɔtwea nti no ɔde po sɛ papa mfa sika no ama me ɔde polisifoɔ bɛba ne wɔ sɛsi a saa wammɔ me amaneɛ na ɔmmɛgye sika no na papa se nti sika no nti na mema di pressure sin so na Wɔkate kɔ na afei deɛ papa no yi ne mma mmienu sɛ wɔkɔ akuraa akɔgye sika no. Wɔkɔ na wɔne wɔn baeɛ na wɔn se maame reba. Mma mba na ɔkan sika no maa me. Saa tam so kɔmfoɔ no sɛ mentena ne fie hɔ sɛ ɛhe na meda. Me papa nso ɔsɛ akuraa ɔyɛ na mansi hɔ nti ɛhe na meda. Na meda m papa m maame ka kyerɛ me sɛ ɛndeɛ me papa nua bi wɔ Mankra nso a me memmra ne nkyɛn no ɔno ɔwɔ sika paa ɔbɛtumi ahwɛ ama me ho atɔ me. Mekɔ a ɔyɛ na manka sɛ ɔno na ɛsomaa me. Menka sɛ me ara na meba ne nkyɛn. Ɔbɛsa me yareɛ. No, afei deɛ ɔno ara na ɛgyaa me kwan. Ɔse ɔmpɛ sɛ me papa koraa bɛhu sɛ wabɛgya me kwan sɛ menkɔ baabi sei. Nti ɔno ara na fa me nneɛma no agya me kwan. Me nneɛma a na mentumi nkura nyinaa meyii bi to twenee na me nsa no nti na saa ta na ahoɔden no annim nti kakraa bi na mede kɔe. Ɛno ara na masan de aba ha na mede kɔe. Nti mede kɔe no, me papa nua no gyee me na me ne no te baa na ɔno na ɔpɛ m'asɛm bae. Ɛyɛ a mewɔ wura mewɔ kaa bluetooth bi a mewɔ kaa bluetooth bi a mede tie mu. Ah, nna ɛyɛ a na mede tie mu wɔ me papa nua no hɔ nti ɛyɛ a metie mu paa nti na mayɛ m'adwene sɛ mɛba ha si mede me me haw bɛba ha nti da koro na me so metie wie a ɛyɛ a na me nsa no mebie so sei a na ntutuo ɛduru awia sei a ɛdɛm hɔ na meda fine no hɔ nti meda hɔ a na me ho tumi hyehye me mebie so a na ɛ power no bɔ wura mu a na me ho keka nti metumi yɛ te sɛ deɛ mekɔ toilet na makɔworɔ me ho wɔ nwura mu ara na mframa ɛfa me ho ara ah, na masan aba fie. Na wo papa nua no wokɔɛ wahunu wo nsa no? Ah, ohunu ɛma yɛ ɔde me kɔ dɔkta ba saa tam nso na wɔn ba abɛdi buronya nti no adɔktafoɔ no nyinaa sɛ wɔn kɔdi buronya nti wɔn hyɛ se ɛyɛ a yɛmfrɛ wɔn de nɔmba ma sɛ ɛyɛ a wɔmfrɛ sɛ wɔn di buronya nwie na sɛ wɔn aba a wɔbɛka nti ɔno nso ɔse mpapa aka kyɛn sɛ me menyɛ Me meyɛ Obi a beyifoɔ. wɔde wo kɔ a meyɛ ahwɛ woɔ Ah, no, ɔse, ɔsɛ ɔse, kɔsɛe wɔ hɔ. ɔ, dɛ, ɔ, ɔse mpapa se me meyɛ beyifoɔ, me menyɛ nti no, papa no, eh, me meyɛ beyifoɔ nti no, papa no deɛ wanka hwee ankyerɛ me nti, ɔ, kaa brututu no a meka no, na da koro, da bɛn koraa mede si awia nim, ayi, me, matie mu a, eh, matie awie, nti mede asie, ayi, anadwo, masa atie bie na metie wie na mede si abɔnten. Ɛtumi bɔ 12 na mete abɔnten, mekɔda ntontom bɛwe me saa nti na mentumi nnante. Me menya koraa na anka adeɛ akye nti metumi tena abɔnten kyɛ ara. Nti saa me me metena abɔnten no, na nkurɔfoɔ bi nso wɔ apata bi ase a wɔdi nkɔmmɔ nti magyae nti magyae ayi no asi hɔ nom, kaa brututu no. Magya no asi abɔnten na ɛbɔ na na me nsa no nso yɛ me ya nti meyɛ m'adwene sɛ me mekɔ akɔda kakra no. Saa mekɔeɛ no, mafa mu ada na kaa no bɔ na ɔtamoo kaa no. Ɔtam ka na ɔse ɔde kɔsii dan mu hɔ no, wo, me mpaboa a ɛda hɔ no, me, mesɔre bɛyɛ three o'clock na mesɔre bɛyɛ three na me mpaboa ne akonnwa no nyinaa gu hɔ, ba na kaa no deɛ na ɛnsi hɔ nom na mesɔre na mefaa kaa no. Na mesɔre na mefaa, mesɔre na kaa no, kaa ne ayi, kaa no deɛ na ɛnsi hɔ nom na nipa no afa kaa no, mesɔre bɛyɛ three. Anadwo tre na anɔpa no afa car no na aka akonwa ne ayi no wɔ fam, ayi me mpaboa no wɔ fam. Ah na me ka se ɛndeɛ obi twam no na obi afa o. Nti na me kasa kasa ahomakye sɛ me deɛ me nopa na wafa no deɛ wamfa amma deɛ ɔbɛwu o. Me ma yi a me sɔre a na me kasa kasa sɛ me nopa na wafa ma yi deɛ ɔbɛwu o. Na ma yi a me me de tie wiase mu nsɛm kakra nopa no wo bɛfa saa ayɛ dɛn. Me deɛ saa nopa no wamfa amma deɛ ɔbɛbɔ dam ɔbɛwu. Na ma saa na ayi me maame Saa na ɔno na afa, ayi, me papa nua no. Saa wafa. Na me nso medwene sɛ kɔ afa anka ɔbɛfa ne akonnwa no nyinaa aka ho. Na me Wo nso me. papa nua no nso yɛ korɔmfo? Dabi. Ɔse ɔsɔre a, na esi hɔ no nti ɔno na ɔfa akɔsi dan mu ama me. Nti mesi hɔ na me, me nso na menim sɛ ɔno na afa na me deɛ mepae sɛ me machine a me mede sie wiase mu nsɛm, o, obi atumi abɛwia adeɛ a saa anɔpa no deɛ ɔbɛwu. Ɛnde mekaa sɛ nipa no deɛ ɔbɛwu. Saa anɔpa no ɔbɔɔ ne dan mu deɛ ne dan nyinaa bɛhye. Me deɛ saa na mekae. No, nti adeɛ kyeeɛ no na ne yere no deɛ na ɔpɛ m'asɛm paa. Ɔno na na ɔwɔ fie, ɔno deɛ ɔpɛ m'asɛm paa nti nsuo koraa ɔno na ɛsɛ bi ma medware. Nti adeɛ kyeeɛ na mebisaa no sɛ ɔhuu me kaa no, obi awia me kaa no a mede tie FM no na ɔse ayi ɔno ɔnhuiɛ. Na adeɛ kyeeɛ no na ɛwɔ sɛ nka mebisa adɛn na ahomakye bɛyɛ tree mesɔre a me nso meda tree a mentumi nna biom, ntontom we me na me nso me nsa no ɛyɛ a na me ho kyere me nti na masɔre. Na mekasakasa sɛ, Wei nyinaa, ayi, me nsa yɛ me a, metumi mfa me nsa nkɔdi paa ma obi mmɛfa me kaa deɛ, mente aseɛ. Saa anɔpa no, deɛ mɛyɛ no, me nso mɛyɛ. Na me papa nua no pue na mebisa no sɛ, Dada, woanhu me kaa no? Wamfii me. Me deɛ, menim sɛ, na mehyɛ da yɛɛ sɛ, deɛ nnipa no wafa aba no deɛ, wɔbɛwu o. Na me deɛ, mekaa saa na ɔkɔ adwuma. Nti na ne yere no nso, na saa na ɔne me kasa seresere. Adeɛ a m'ani abere a mepɛ kaa no, na ɔno deɛ ɔka sɛ menni, wonni wu deɛ na awɔ a wobɛtumi ama nipa no awu anaa? Ɛna meka sɛ, sɛ menni hwee nso ba, me deɛ ɛdi m'akyi no ɛso. Meka sɛ deɛ ɛdi m'akyi no ɛso, ɛnyɛ sɛ bi a beyifo, beyifo anaasɛ me, ka me, mewɔ tumi bɔne a nka me, nka mawu. Mekɔ a, ɛbɔ 12 a, metumi sɔre bɔ mpaeɛ. Me Nyankopɔn abɔ me ho ban, adeɛ a maame ne me papa hwehwɛ sɛ nka mɛwu no, me, me nan nwuiɛ. Mete ase. Mpaeɛ a maame ne me papa bɔ no, me nan nwuiɛ, meda so te ase. Nti no, me meka sɛ tumi di m'akyi a, na ɛnyɛ sɛ bɛyi. Ɔse me maka sɛ me, ɔno no, ɔno no wɔ tumi nti no, me me ne ne tumi no ntumi mbɛhyia wɔ ha, nti me menkɔ. Baabi a me mekɔgyee tumi no, menkɔka kyerɛ no sɛ mebaeɛ no, me mante. Ɔde, sa, saa na ka. Papa no maame reteetew yɛn mma baabi nso, hɔ a wote hɔ asomdwoe ma na wo biribi ayera na wokɔ akɔkeka saa nsɛm wei nyinaa. Wo nso wofiri hɔ a wonni baabi akɔ. Saa na ɔde kaa no ama me. Eh? Ɔ ɔ ayi kaa no wɔ hɔ na ɔde maa me na me deɛ ɔkaa sɛ me deɛ mensesa me nneɛma me nso na. Wonka w'ano ntom na wontena ho baabi. Ma ma se na metena me baabi nso se me nsa no se me ho kyere me o. Wei dɔk wei. me nsa wei. Ɛsɛ ɔkɔ a wɔn de wokɔ hospital na doctors no so wɔn Se apaho deɛ wɔn kae no kɔ apaho me nsa no nso ma ɛyɛ na me brɛ o ɛyɛ na me ho yerayera me me menim deɛ nti a mesum daeɛ bɔne basabasa daeɛ no kɔ ma yi bi akyerɛ no nti mesum daeɛ basabasa na me ho kyerɛ me nti nti na atwa sɛ ɛwɔ sɛ mepɛ baabi fa ɔno nso ayi n'ani deɛ ɔno kɔ ɛsɛm ebi ɔno kɔ ɔdi kan ka kyerɛ me sɛ Me deɛ me kɔɛ no akyire koraa meka kyerɛ no sɛ maame na ɛsɛ me mmla hɔ no na ɔse saa tam nso mekɔɔ sire maa me bɔ ɔsɛne me sika sɛ me mmla me nso mante sɛ ɔse me mmla ne nkyɛn ɔse adɛn nti na saa tam no wamma nkyɛ saa tam nso na dompe no apue dompe no deɛ epie akyɛ epie kɔ Ɔnsa no dompe ah apue saa tam epie koraa akyɛ epie epie koraa nsa me sɛ kɔ me nana ɔma me nana dompe no tetɛ hɔ ah tetɛ hɔ ama me me si me bie so siesie ah Me nsa me nsa no deɛ ɛnhu ɛnhu nti nti medu hɔnom no a me papa nua no nso ɔmfii me saa na sɛ o kakra na meyɛ mede wo bɛkɔsie no mede bɛkɔsie no nso na me ho kye me nsa no so ɛyɛ too much dɔkta ɛwɔ dɔkta na ɛkɔɛ no dɔkta no ka kyerɛ no sɛ mahwɛ yi ɔmɛtumi atwa me nsa no mmienu nyinaa ato agu nti na ama suro aka me me nso still no a me ara na mesi me nneɛma still no a me ara na metumi si me nneɛma na me me nsa baako no Wɔtwa me nsa mienu a, na kyerɛ sɛ me nsa bɛn na manya wɔ asase so. Nti na me nso metena hɔ a, ebia na ɛkɔ akyiri a na me nsa no nyinaa asɛe. Wɔse yareɛ no agyina dompe no, ama dompe no nyinaa asɛesɛe. Efisɛ ɛnwono a na ɛpaapae, ɛnwono a na ɛpaapae, na dompe no bɛtua hɔ no. Nti ɛnduru a na me mefiri hɔnom. Ɔdii kan no maame na ɔse ɔma me nna dan mu hɔ. Me mese me mewɔ tumi, tumi bɛn na me mewɔ? Mewɔ tumi a anka mekɔbɔɔ korɔno, adɛn na korɔmfoɔ, obi awia w'adeɛ, wo sɛ wo korɔmfoɔ korɔ no a wo sɛ ka sɛ wobɛyɛ obi biribi. Nti na ɔka kyerɛ ne yere sɛ aduane koraa na ne yere ama me ba, ne yere no ara na ɛtwa aduane maa me na mediiɛ. Adeɛ kyeeɛ no mesesaa me nneɛma. Nti ɛhɔ nso na ɛkwan no wɔ, ɛwɔ firi hɔ ba kum nso na ɛkwan no wɔ. Adeɛ kyeeɛ tre tre bɛyɛ four mu hɔ na mesii kwan so. Ahomakye na menam kwan no so saa na mebɛpue kuro wei na papa bi hu me. Ah, adeɛ kyeeɛ no me mekɔtena hɔnom park bi so. Saa na ɔsɛ kyene hwehwɛ me. Me papa nua no na ɔbɛpue me so na ɔma me 20 cedis sɛ menyina memmra fie, mensan mmra fie. Na meka sɛ baabi a maduru paa deɛ mensan mma fie, mensan mma hɔ nom bio. Na papa bi so ɛhu me mbɔbɔ na ɔno nso maa me 20 cedi kaa ho. Na mede yɛɛ lɔre fɛ, mede 20 cedi yɛɛ lɔre fɛ bɛsii Kumasi ase. Nti na menya baabi nna, na meka sɛ mɛkɔ akɔda gym, baabi a ayarefoɔ no wɔ no. Nti me ne wɔn ara na ɛkɔdaa hɔnom ara na adeɛ kyee anɔpa yi na mese ɛnneɛ me mebaa hanom sei. Nti me papa nua no deɛ mafiri hɔ no, me papa nso akura hɔ ɛna wansi hɔ nti seesei me menni baabi a mɛda na me nso mafiri hɔ no menni baabi a mɛda na me nso mentumi nkɔda gym hɔnom saa. Wei koraa wɔhu sɛ me yarefoɔ ni biara nni hɔ na metaa deda hɔ sɛ wɔbɛtumi aha me. Nti na mesɔre anɔpa yi a maba nti me papa ne maame deɛ wɔayi wɔn ani sɛ wɔnhwɛ me ma me ho ntɔ me. Okay. Ɛno nti na waba. Deɛ nti na ɔmaame ne ɔpapa nhwɛ no mma ne ho ntɔ no. Mekae sɛ mmerɛ bi wokɔ nhyira. Wɔn show so. Anadwo ko Kofi menim sɛ yɛfrɛ no Kofi Gyima. Mia me nua bɛrima Kofi Gyima nkoa na show so na akɔyɛ. No kɔ mo bɛma polisifoɔ akye me maame ne me papa na wɔn paa kyɛw sɛ wɔn bɛhwɛ ama me watɔ. But still wɔn anhwɛ wo ɛno na mepɛ sɛ mehu. Akyire na wɔn gyaa gyin na wɔn sa gya ma ne kaa nti ayi sika na wɔn kɔ twa yɛ date wɔn de ma yɛ gyin wɔn sɛ nkɔm bɛyɛ mu operation nyinaa no date no so wɔn maame ama yɛ ankɔ nti no sika no nyinaa wɔ maame hɔ wɔn kɔ twa foto no hwɛ a. Kyɛ sɛ wɔn pa akyɛw so wɔn bɛhwɛ wo but asɛm no kɔtɔɔ din no wɔn nhwɛ wo. Se ɔkɔ bia na wafa papa no hɔ sɛ ebia sika a dɔktafoɔ no bɛka sɛ ɔnyi no na ɔkɔ hɔnom na wakɔgye nti no ɔse 5 million, ɔse 5 million pɛ na papa no foɔ no ade ama no nti ɔno ne sika bi a aduru ɛden a aduru operation a ɛden a ɔbɛtumi anya adeɛ ayɛ nti no ɔma yi wɔn ani deɛ ɔno nso ɔnya adwuma bia na ɔne sika bia nti. Wɔn ayi wɔn wɔyɛ fon papapapapa wɔn ayi wɔn ani na ɔno a ɛyɛ ne dea no wokɔ yɛ wɔbi gyigyi sika ma o. Me deɛ. For you know firi wɔn ankasa gyima nkwa na no abɔtɔm ɛna ebi a wɔyi no ɔde boa na wɔn mo koraa na yi wo totwerɛ ɔno nso wɔ ɛyere wɔ ma wɔn ara na ɛfa no bɔtɔm sika nya nkɔ yɛ operation wɔn maame na wɔn papa kre. Me deɛ wɔn kɔ nkyerɛ na akyi no ɛɛ ɛbɛtumi wɔn adi buronya mmienu. Wɔn adi buronya sɛn. Menim sɛ wɔn adi buronya mmienu deɛ. Buronya mmienu na kyerɛ sɛ mfie mmienu. Na. Mfie mmienu. Dabi ɛnyɛ. 2 years. Ɔmo nan di buronya mmienu ba ɛyɛ sana na ɔmo adi. Mede mede no kɔɛ no akyire na ɔmo bɛdi san. Okay, hello. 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 Yes. Mister Mukaila, na ɛte sɛn? Eh? Wo ho te sɛn? Ayɛ o, na wo so ɛ? Nyame adom, me ho yɛ paa. Ɛyi, wo ba Adam, ɔwɛn? Wo sɛ? Wo ba, wo ba Adam Mukaila, Adam, ɔwɛn? Ah, ɔwɔ bɔ Mankranso o. Ɔwɔ Mankranso hwan hɔ? Me nua hɔ. Na wo, wo, woafrɛ wo nua no, wode no kɔe mfie sɛn ni? Wo sɛ? Wode, wode Adam kɔɔ wo nua no hɔ no, ɛ, ɛnyɛ sɛn? Wokɔɔ hɔ no. Ae, ɛnyɛ mfie, mfie sɛn? O dabi, ɛnyɛ nya mfie. Sɛ ma mefa ma maame na ɔnkyerɛkyerɛ. Hello? Hello, Hawa. Good morning. Good morning Hawa eh, me se wo ba no eh, wo ba Adam wɔ wɛn? Wɔ Makra nso. Eh, mo de no kɔ yɛ nyɛ sɛn? Wo se? Mo de no kɔ da bɛn? Wɔkɔ yɛ no kɔ wɔbɛka sɛ bosom mmiɛnsa aba me kunu nua hɔ na ɔwɔ. Okay, wo wo kunu nua hɔ ɛna ɔwɔ. Na moafrɛ no abisa no sɛ ɔwɔ hɔ anaa wafiri fie? Wo se? Moafrɛ no abisa no sɛ ɔwɔ hɔ anaa wafiri fie? Daabi, ɔse yɛ deɛ yɛnim sɛ ɔhɔ na ɔwɔ nti na sɛ kɔ yɛkɔ ayeforɔ no ɔhɔ na ɔwɔ nti yɛmfrɛ ɔmo mmisa ɔmo sɛ ɔwɔ hɔ anaa ɔnni hɔ. Deɛn nti na mode no kɔɔ hɔ? Kyerɛkyerɛ me mu. Wose? Deɛn nti na mode Adam kɔɔ ɛɛm wo kunu nua hɔ wɔ Mankranso? Kyerɛkyerɛ me mu. Wɔne no kɔ Ɔno na ɛkɔɔ ɛne ɔno ɔte obi nkyɛn na ɔkɔɔ ne kunu nua no hɔ. A ɔno ara na ɛde ne pɛ kɔeɛ, ɛnyɛ mo ara na mokaa sɛ wɔnkɔ. Ayiba. Mese Mankranso hɔ no, ɔno ara na ɛde ne pɛ kɔɔ hɔ anaasɛ mo ara na mode no kɔeɛ? See, ɔne obi na ɛte, ɔne obi na ɛte na nipa no ɔne no yɛ obi de no kɔte anka na ɔhwe ase. Nna me mede no kɔ agogo na ɔmo kɔ ee ɔbaeɛ na nimpa no sɛ ɔne no ntumi ntena biom ɛna ɔkɔɔ me kunu nua no hɔ. Adɛn na mo mo wɔ hɔ na ɔkɔ ɛɛm wo wo kunu nua hɔ? Sɛ yɛne no na ɛte na ɔno no ɔno na ampɛ sɛ ɔbɛtena yɛ hɔ nna ɔno no kɔɔ maame no hɔ kɔtenaa maame no hɔ nti ɔtenaa maame no hɔ na ɔne maame no yɛɛ kasakasa na ɔno de kɔɔ ayi ne kunu nua no hɔ. Wɔse deɛ nti na wɔntena n'awofoɔ hɔ na mmom ɔbɛtena wɔ bi foforɔ hɔ? Na wɔn Adam ne wɔn, na mommisa no sɛ, adɛn nti na wɔne wɔne yɛn ntumi ntena na ɔno ɔkɔ ne kunu nua no hɔ? Meda se, mepakyɛw, Adam ɔyare anaa ɔnyare? Wose? Adam ɔyare anaa ɔnyare? Ɔyare. Ɔyare. Ɔyare ne hene? Ɔyare ne nsa. Ɛsate yɛ nyɛ sɛ, ne nsa no ayɛ dɛn? Wose? Ne nsa no ayɛ dɛn? Wose ɔyare ne nsa, ɛna mese ne nsa no ayɛ dɛn? Asɛm o. Maame nyɛ Ne asɛm. nsa no. Ne Maame nsa no. ɛnyɛ asɛm police ni panin paa ne yere na ne ne kasa maa kos nie Ezra FM ɛnyɛ asɛm mebisa wo asɛm ayi ano ɛnte saa a sɛ aeroplane mɛfa aduru baabi a mowɔ no a mɛba hɔ enti gyae yɛ asɛm yɛ asɛm no m'ani abere mese ne nsa no ayɛ dɛn? Ne ne nsa no yɛne mama wo tie. Me nti anka memfrɛ m'ani bere abere no a wo sɛ tutu ma mebisa no sɛ ɛdeɛ nti na ɔkɔɔ ne hɔ mese woanhwɛ na woanyɛ yie ɛyi within bɛɛ 30 minutes people people bi a yɛde bɛba makranso abɛso abusua no nyinaa bɛso abusua no nyinaa ɛde aba ha no sɛdeɛ m'ani asi abere no a mete adwa yi soɔ no Mese ne nsa no ayɛ dɛn? Mese, Alo? Metie wo na kasa. Ayi, mpakyɛ o, yɛ yɛ ti ayi Odumase General Side hɔ na. Ɛne na ɛwɔ akora hɔ no, mo na ɔno kɔɔ kurom. Wotie? Ma meka deɛ ɔbɛka nyinaa na ma metie paa. Nti ɔkɔɔ kurom no, Ɛna ɔne maame bi kɔsa. Mama, nsɛm no pie o. Sɛ mese mentumi nkyerɛ mu o. Nti memmɛfa wo mmra? Ah? Nti memmɛfa wo mmra anaa wo ara wobɛba? Ahefa? Eh, Kumase. Kumase? Ae. Kumase ahefa? Kumase Adum, Kejetia, Adum, bra. Kumase, Adum, Adum. Wo deɛ Kejetia hɔ a baabi a ɔkaa no bɛba abɛsie no ɛhɔ ara na ɛwɔ. Da bɛn? Nyame yɛ adom a ɔkyena. Me nan, me nan na ɛyɛ me ya. Dadoa na abɔ me nan, me nan no yɛ me Ae, ya. fa bandage bandage so. Ɔba no ne Wo nsa se? yɛ no ya so ɔde nam. Enti fa bandage bandage so na bra. Tena kaa mu bra. Metie wɔ ɔhaw a. Wo se? Mese metie o, mese ɔkyena. Wo deɛ deɛ so wo so ɔkyena nti deɛ ɛwɔ mu biara no anwummerɛ mɛfrɛ wo. Dabi, ɛnyɛ deɛ ɛwɔ mu, womfrɛ me anwummerɛ yi. Hawa, sɛdeɛ m'ani si abere no, mese, mese ɛmfrɛ me anwummerɛ yi, yɛrekeka akɔsi sɛ Nyame yɛ adom a ɔkyena anɔpa woreba, ɛnyɛ yɛmmɛka biribi. Wo a na gyina, wo a na wogyina soɔ no, deɛ ɛbɛka no anwummerɛ no, yɛnka no sesei ara. Wo ba no, ɛyɛɛ dɛn na ne nsa no yɛɛ ne ya? Mpakyɛ o. Ka kyerɛ deɛ ɔkasakasa wɔ akyire hɔ no sɛ, sɛ wankana no wantum na yɛ yɛtena kaa mu de pepɔ duru hɔ a, ɔno koraa ne n'abusua bɛka ho bi. Nti wɔnyae deɛ wɔ ɔkeka wɔ akyire hɔ no na ɛkasa. Me so ɔba no, ɛyɛ dɛn na ne nsa yɛɛ ne ya? Ɛ, wɔ papa na ɛkasa akyire hɔ no anaa? Hello, Hawa. Yes, ma. Me ne wo na edi nkɔmmɔ na adɛn na asɛ me credit sɛi? Me se wo ba no yɛ den na ne nsa no yɛ ne ya. Ma mpakyɛ o, mbɛkyerɛ mu kakra deɛ na me nan no nti ɛno na meka sɛ me nan nti wo deɛ deɛ ɛwɔ mu biara no mbɛba. Na dɛn, wo nan, sɛ ɔte akonnwa so na na wo de wo wogyina hɔ. Wode w'ano na ɛkasa na wo nan no nso, wo ba deɛ yɛ na sɛ ba deɛ wotwiw mu ne bɛtere koraa yɛ pɛ a wɔsɔ ɔba. Ba deɛ wɔsɛ wo ba nti saa yɛduru hɔ a abusua no emi sɛ nka baako koraa wɔ fie hɔ. Mo nyina da enti ba deɛ ɔbɛba. Ba sese a me ne wo kasa ɛnyɛ ɔnan na ade kasa wo nsa. Ɛyɛ dɛn na w'ano na ade kasa nyɛ ɔnan? Mepakyɛw paa. Ɛyɛɛ dɛn na wo ba no ne, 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 ne nsa yɛɛ ne ya? Me se, yɛne no na ɛkɔɔ, yɛfrɛ no sɛn, yɛne no na ɛti akoa na ɔno kɔɔ kurom. Wotiee? Ɔkɔɔ kurom no, ɔkɔdii bosom mmiɛnsa na yareɛ no nyaa no wɔ hɔ na wɔde baa yɛn nkyɛn wɔ Afra. Wotiee? Nti wɔde baa no na adeɛ no akɔyɛ no te sɛ duabɔ na obi bɔɔ no dua. Ne ne yɛfaa so saa nna nyimpa no a ɔdze no kɔyɛɛ saa adze no ba no, nyimpa no na ɔdanee dua no. Ntsi nyimpa no danee dua no, yɛn na yɛhwɛ no, na ɔwɔ ɔtse hɛn nkyɛn na yɛn na yɛhwɛ no. Ntsi me kun koraa wɔhwɛɛ no kakra nna me kun dze no kɔɔ tsirmu. Tsirmu nyina no ɔkɔgye ɔwɔ hɔ saa na saa na ɔyɛ, saa na ɔyɛ, ne nsa no yɛ no ya no koraa no ɔda so dze bɔbɔ korɔn no bio. Nna kurom na nsɛm pii na me kunu sane maa lɔre fɛɛ na ɔsane baeɛ hɔ. Deɛ ɛno ne na ɛwɔ hɔ saa na ɔsane kɔkye obi akokɔ. Saa na ɔde me gya no kɔtenaa maame bi nkyɛn, kɔmfoɔ bi nkyɛn wɔ Jawago. Saa wɔde me nam saa. Nti ɔne maame no koraa no yɛɛ kasakasa ansa na wɔde kɔɔeɛ no. Wɔde me kɔ nkyerɛ koraa ma yɛkɔ nkyerɛ koraa kɔkaa asɛm no wɔ hɔ koraa ama mmara no a nkyerɛfoɔ no de maa no no koraa no Wɔande so nti wɔn ayi wɔn nsa. Me nso menni bi. Ɛnna meyɛɛ dɛn na wɔsan kɔtenaa maame no hɔ? Nti obi na ɛde no kɔforo ankaa. Ɛ, ɔ, ɔ, ɔte maame no hɔ no na obi bɛfa no kɔ tia ankaa saa na wɔfiri dua no so de abɔ kɔ. Me koraa na mesane de no kɔɔ agogo. Na ɛ, agogofoɔ kɔkaa sɛ memfa no nkɔ hɔ no, me nso menni sika. Na meka sɛ menni bi. Ɛnna wɔkɔɔ me kunu nua no hɔ. Okay, nti ɔne obi na teɛ ɛ ɔkɔ obi hɔ na ne nsa no wosi yɛ bɔɔ ne dua ɛ anyɛ biara no mohunu nipa no a wɔbɔɔ ne dua no. Nipa no deɛ yɛ ahu no mama yɛ wura mu sa nsa nso na meka sɛ nsɛm no deɛ yɛ pii nsɛm no ɛdɔɔso deɛ Nti moahu nipa no ɔbɔɔ ne dua no deɛ ɛsi dɛn na mohu sɛ yɛ duabɔ. Saa nti na mekaa sɛ, Saa asɛm wei no, baabi a ɔbɛkɔ biara no, wɔse me na mekyerɛ no korɔ no. Baabi a ɔbɛkɔ biara no koraa no, waka kyerɛ mo sɛ me na mekyerɛ no korɔ no na yareɛ no nyaa no. Maame, ɛhɔ no koraa menyɛ mmae, enti deɛn nti na wo ara ankasa woakɔfa aba? Daabi, ɔnso wɔnam koraa saa na ɔka. Wɔde me kɔ baabiara koraa saa na ɔka. Wɔde me kɔ baabiara saa na ɔka. Nipa no nipa no a wɔne no kɔyɛɛ saa adeɛ no kɔ no, nipa no te no ɔboa m seesei ara because sɛ wankɔda nipa no fie. Okay, meda Obi ase sɛ ato woakɔfa hɔ aba. Ɛm, sɛ ɛnyɛ wo na wokyerɛɛ no korɔnobɔ no a, mepatwo wo, ɛyɛ mo ankasa mo afuom na na woma no kɔte pɛɛ brɛ woɔ no? Nyɛ afuom. Ɛyɛ mo ankasa mo afuom. Baabi a na ɔma no kɔte pɛɛ brɛ woɔ no, ɛyɛ wo ara w'afuom. Nna mekaa sɛ, Paayɛ bɛ nti a, bisa akwadaa no wɔte wo hɔ a, bisa no sɛ, Mese, ɛyɛ wo, na, na, na woma no nkɔte pɛɛ mmerɛ wo. Ɛnyɛ wo hɔ na yareɛ no bɔɔ no na wɔde baeɛ. Mese, yi ma no. Mese, na woma no nkɔte pɛɛ ɛmfa mmerɛ wo. Wante ne paayɛ bi ambrɛ me, wante ne paayɛ bi ambrɛ me. Okay, me ba, ɛhefa na mokɔɔeɛ a yɛfrɛ maame na wo maame so wakɔgu n'anim aseɛ no nti wɔbɔɔ wo dua no? Wɔdomee woɔ no? Nhyira FM papa. Daabi, man ne bɛkyee moɔ no. Ah, man no kɔ yɛfrɛ no Kwame Gyebi, Gyebi. Nti ɔde mo kɔɔ hene? Ɔnabo, Nɔboam Ɔnabo nkyɛn Okay, maame Nɔboam Honourable hɔ, woakɔ hɔ da? Fa. Nɔboam, eh, Mister Gyebi ɛde wo ne wo ba yi kɔɔ eh, Honourable hɔ. Ɛne pɛɛ no bi. Dabi mebisa wo asɛm, mese eh, yɛwura bi a yɛfrɛ no Gyebi ɛde wo ne wo ba yi ɛne pɛɛ ɛkɔɔ Honourable hɔ. Wɔde me kɔ Honourable hɔ no, A Me me bisa wo asɛm, wodi nkan yi m'ano a, ɛnka nkyerɛ me me sɛ memmisa no sɛ, me me deɛ no a meka no, woyi m'ano? Aane, wɔn de me kɔe, na mmom sei ne sei nti na yɛkɔeɛ, nti yi m'ano ansa. Papa no Me koraa se, sɛ ɔbɛfrɛ. Mister Gyebi, ɛne ɛkyee wo ne wo ba yi ne pɛɛ ɛkɔɔ Honourable hɔ. Na me se, wɔne na ɛde me kɔeɛ, wɔn na ɛkɔteeɛ na wɔde me kɔeɛ, ɛna wɔkɔka kyerɛɛ eh, papa no sɛ, me ara na mekyerɛɛ wɔn sɛ wɔnkɔte paeɛ no. Wɔn de wo kɔe sɛ wo ba no akɔwia pɛɛ. Memmisa no, agye sɛ woyi me me deɛ no ano wie. Me mebisa akɔhye, wonyi ma no, wo se menkɔbisa. Mese, yɛde wo ne Mister Gyebi, Mister Gyebi de wo ne wo ba yi ne pɛɛ kɔeɛ no, ɛdeɛn kwaadu na wɔde bɔɔ woɔ? So wɔkɔɔ Ɔnɔbo hɔ no, wɔkɔka kyerɛɛ Ɔnɔbo sɛ, Me na me na mesomaa wɔn sɛ wɔnkɔte paeɛ no mmrɛ me. Ɛnna mekaa sɛ, Ɛnyɛ me. Na wɔn sɛ mengye ntom, na mese mengye ntom. Mangye antom, na wɔn pata, wɔn yɛ, wɔn kum asɛm no na yɛn nyinaa yɛsɔre kɔɔ fie. Yɛsɔre kɔɔ fie no, bisa no sɛ yareɛ bi nyaa no. Wan, yɛ, ɛnyɛ yɛn ne na ɛwɔ hɔ na wɔgyaa no kɔɔ kurom kɔgyee bosome mmiɛnsa. Nyimpa na wɔkɔte paeɛ no ma no, na adɛn nti na wɔmfa nyimpa no nkɔ na ɔde no nam? Nyimpa no nti na ɔbɔ mu, anyɛ nyimpa na ɛkɔda ne ne dua no. Maame, enti ɛberɛ a wowɔ hɔ no, wontɔɔ pɛɛ da? Wontɔn pɛɛ da? Hawa, mebisaa sɛ wontɔn pɛɛ da anaa? Mese woatɔn pɛɛ da? Mebisaa question. Mabɛbisa sɛ obi ama wo ate paa ma wo. Mese woatɔn pɛɛ da? Nna mese, nna mese, me deɛ, me deɛ menim sɛ ɛnyɛ me na anyɛ me Maame, nti na mɛgyae wɔbɔɔ hɔ, me dua. ɛnyɛ wo a, Nipa but na ɔde me mebisa kɔtoo sɛ, kwaeɛ no, nipa no wɔ woadi hɔ. dwa eh, pɛɛ ho eh, edwa da? Woatɔn bi da? Buomfoɔ no Maame, koraa mfrɛ. yia, yia no, ma mentie. Woatɔn pɛɛ da anaa? Nna mese, na metɔ paa yɛ, yɛse me na mabɔ no dua. Woatɔn, eh, me mabisa wo, mese woatɔn pɛɛ da, yes or no? Nna mese, akwadaa no a wɔde me baeɛ Maame, no, woatɔn pɛɛ, na na ɛ, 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 nhyɛ me abufuo awia yi. Ɛ, wa, me, mebɔ wo korɔ no, mpakyɛ mede korɔ no ato so. Ɛyɛ question na mebisa woɔ. Wo se pɛɛ no a wɔde kɔe, wonim ho hwee. Mebɔ wo korɔ no, menkaa sɛ daabi kyenkyere akye, wonim ho biribi. Deɛ mebisa wo ne sɛ, woatɔn pɛɛ da anaa? Woatɔn pɛɛ, pɛɛ, woatɔn bi da? Ma, tie me sɛ, tie me hɔ, tie me Yɛ, dabi mentie wɔ hɔ. Yes or no, wo deɛ dabi ma mentɔn pɛɛ da, ma matɔn pɛɛ da, ne yɛatoa so, woatɔn bi da anaa wontɔn bi da? Ma wɔ he? Bisa no sɛ, E, yɛbɔɔ no dua no, me na mekɔdɔ ne dua no. Menka aduabɔ ho asɛm. Mafiri duabɔ hɔ. Yɛbɛba duabɔ no so. Question a mebisa no woate? Yiba no mɔ ntra. Woatɔn pɛɛ da anaa wontɔn pɛɛ da? Maame, woatɔn pɛɛ da anaa wontɔn bi da? Me deɛ, me deɛ mate, mate. Woatɔn pɛɛ da anaa wontɔn pɛɛ da? Wo se mate. Manka asɛm abɔ. Mate, mese mbɛba, mate. Mese woatɔn pɛɛ da, woatɔn bi da. Ɛ bɛhwɛ. Me me bo ɔyɛ ama me bo Ɛyɛ question me bisa question bi a woyi ano. Nkora nan na akɔkye wɔn pɛ wɔn akɔ wie a ɛna yɛakye no na yɛde no akɔ ɛna wɔ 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 wɔpɛ sɛ wɔgu ɔmaame anim aseɛ. Fine. Ebetumi aba saa. Enti mibisa sɛ anyɛ biara no, Hawa, woadi pɛɛ ho dwa da? Woatɔn bi da? Asɛm yi wote, aane maa matɔn bi da, daabi maa mentɔn bi da, ɛno no, emu bɛn na aduro? Hawa, woatɔn pɛɛ da? Hawa ee! Awa me send me credit ma me. Wakate no. Wabɔ dam. Dabrɛ wo ka sɛ wo ne nkora nkora na edilie. Wabɔ dam. Eh, ma me. Yɛ yɛ to anwia mu yɛ ni so o. Wa eh. Yɛ yɛ kyɛ sɛ yɛ yɛ to anwia mu yɛ ni so na yɛ nkɔ. Eh, hello, Hawa. Hello, ma. Mese watɔn watɔn pɛɛ da anaa wontɔn bi da? Ɛnyɛ adeɛ a woyɛ bi ane ma me ntɔ nti ɛha wɔ ma mebisa sɛ adɛn nti na question bi a mebisa wo bia woyi ano kama adɛn na wei deɛ wonyi ano yɛ ɔden saa? Na mebisa mebisa no sɛ Nyimpa no a wɔdze no wɔn kɔyɛɛ saa adze no nya no, nyimpa no tse no boam. Ɛnyɛ hwee, nnipa no te no aboam, nnipa no te aburokyire, wɔte Germany, wɔte London, ɛhɔ nyɛ m'asɛm, deɛ mebisa woɔ no yi m'ano, mese woatɔn pɛɛ da? Ɛhɔ ara na me ne wo gyina, woanyi ano menkɔɔ m'anim, woatɔn pɛɛ da? Mantɔ paya, wante ne paya ama me amma mankɔtɔ. Mese ɛnyɛ ɔno, menkaa sɛ ɔno ne pɛɛ ɛna ɔte maa wo na akɔtɔn yɛ, ɛnyi wo ankasa ho adi, ɛmpaa ho ntoma na menkɔɔ hɔ. Maka kyerɛ wo sɛ wo ba no na atete paa mu akɔtɔn. Deɛ mebisa woɔ ne sɛ woatɔn bi da anaa wontɔn bi da? Daabi. Wo se? Mentɔn bi, mentɔn bi. Mepakyɛw, Nipa no a ɔkyerɛ yɛdi me no, nkan nipa no ɛ te ne hɔ. kurom hɔfo adi nkɔmmɔ Mese nipa no a ɔkyerɛ me no, nipa dadadadada no te hɔ. ansa na meba abɛbisa wo saa asɛm yi. Worebɛka akyerɛ me me sɛ wontɔn pɛɛ da? Hawa, ansa na yɛbɛyɛ yɛn adeɛ no, ne yɛ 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 yɛdi nkan yɛwurawura mu a a ayɛ investigation ansa yɛ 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 yɛayɛ. Wakate no, woabɔ dam anaasɛ w'ani so na ebiri woɔ? Kurom hɔ kura obiara nim. Obiara Ah, fɛfɛɛfɛ. ɛsa frɛ no biam. Yɛbisa kurom wɔfoɔ no yɛka kyerɛ sɛ wotɔn pɛn nti ebi ɛma metɔn pɛn. Eti na me wo bɛka kyerɛ sɛ wontɔ na na yɛ yɛ yɛ. Alo ma. Ɛ ɛ ɛ yɛ hawa. Yes ma. Me se ntwa me ntoro because yɛdi nkan yɛ investigations wɔ kurom hɔ dada. Ɔma ka kyerɛ sɛ watɔn pɛɛ da. Enti nka kyerɛ me sɛ wontɔn pɛɛ da. Mempɛ ntorɔ. Woatɔn pɛɛ da anaa wontɔn? Mempɛ sɛ mede kurom hɔfoɔ deɛ no bɛyɛ adwuma. Woatɔn bi da anaa wontɔn bi da? Mepɛ sɛ mete firi wo ankasa w'ano. Na me papa yɛ ahemfo na ɛte maa me na mekɔtɔn ɛ. Wante me pɛɛ Enti ama me wo ama wo pɛɛ no, mankɔtɔn. enti Na me woatɔn papa pɛɛ da a, me ɛnyɛ ɔno na ɛte maa wo maa wokɔtɔn na yɛ. me Meda na ase. wɔte Enti me wo pɛɛ no na wɔte wokɔfa me ne hene? da. Wokɔfa ne nipa bɛn hɔ? Bɔ nipa no din ma me ne number kyerɛ me nipa no hɔ na akɔfa ne hene? Me me se Saa asɛm wei na ma wo wo wo. Pɛɛ no a wotɔn no na Asɛm gyae wei saa asɛm wei no pɛɛ no a wose sɛ wotɔn pɛɛ a nyɛ wɔno deɛ no na wotɔn ɛhefa na na wokɔfa no nipa no a akɔfa no no yɛfrɛ no sɛn wɔte hene. Ma. Wo ɛ wo wo hunu biribi da hunu wo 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 kɔɔ me nua ayi me ayi me nua kofi gyima hɔ no a yɛka se yɛbɛkye boɔ no a mo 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 pa akyɛw no maame ɛnsere na wonim nea efiri soro ba nka ɔhyɛ dadeɛ kyɛ sɛ wonim nea efiri soro ba nka ɔhyɛ dadeɛ kyɛ a wogyina fon no so yɛ a wɔsrɛsrɛ no wokɔfa wo pɛɛ ne wɔ hene fa nipa no a wokɔtu pɛɛ firi no hɔ no yɛfrɛ nsɛn. Maa wɔn. Ne mmara kyekye yase na ahoma yi. Na. Megyina so kasa. Alo, alo. Mese megyina so na kasa. Wo deɛ mbɛhwɛ wɔkyena nyame yɛ adom a mbɛba. Metwɛn wɔkyena. Ma mentwɛn wɔkyena maame. Na sɛ ɔkyena ɔkyena nɔpa ɛ ɛ ɛ ɛmɔ nɔnwɔtwe ayi ne so a nɔnwɔtwe mpaamu. Na mowɔ ha. Nea wo ne no bɛba no ne no mmra, na yɛnhunu sɛdeɛ ɛnte saa a. Enti wo se kyena, na ɛnyɛ w'adwene sɛ kyena wo mma wobɛdum wo fon. Yɛatumi aba kurom hɔ. Abɛyi investigations na wɔn akasa awie. Ɛho ba mprenu nye yɛ den. Nti no ɛnyɛ sɛ ɔkyena mɛ mɛ menkɔ mɛdum me phone. Woankɔ na wodum wo phone ɛnu ɛni anwummerɛ bɛsi nɔnsia wobɛhu yɛn anim wɔ hɔ. Pepɔ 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 yɛba na mo nni hɔ yɛbɛsesa mo hɔ nneɛma no nyinaa de aba mo abɛgye mo adeɛ. Hawa wote deɛ meka no? Mate mama. Nti ɛkyerɛ mo nnɔnwɔtwe mpaemu yɛwie bɛsan afrɛ wo adum ɛne ɛwɔ yɛwie bɛsan afrɛ wo yɛ number wo ba a number a yɛde wo bɛfrɛ wo mo si mu a mo frɛ wɔ so sɛ wo amma no yɛduru hɔ ɛbɛyɛ mo nwanwa ɛbɛ surprise mo mo bɛhunu sɛ ɛnyɛ baabi a na obiara yɛ n'adwuma simple saa nti wo so ɔkyena wo bɛba a yɛtwɛn wo ne abusua no nyinaa okay. Ismael no ano no. Aha yɛ Ezra 94.1 FM Ezra TV makosɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na afei nso wotie no. Ha ha emu ɛya hɛ. Wogye di sɛ pɛɛ no na akɔtete wo maame na ɛsɛ kɔte? Ma mentumi ntwa ntorɔ nto wo maame. Mea mahunu sɛ nyɛ So ɔmo koraa so wotwa ntorɔ to wo maame so ɛyɛ bɔne. Me ɔba ɔkyena koraa na me ne no hyia ɔntumi phone so koraa na asɛ ɔtumi ka sɛ mentee pɛɛ maa no na menya esi. Ɔba mebisa no sɛ me mentee pɛɛ maa no baabi a me ne no koraa no. Ah mese yɛakɔ kurom akɔyɛ investigation ɔmo so ɔtɔn pɛɛ watɔn pɛɛ bɛnti. Deɛ ɔkyee no koraa no deɛ ɔkyee no koraa no ɔbɛ O number koraa ɔbɛtumi afrɛ adi adanseɛ. Well don't worry. Akyire koraa ɔsan kɔtee koraa ma papa no ma ɔmo dɔ afuo no ase nyinaa. Yakɔ hɔ yakɔ hɔ yakɔ hɔ. Nti me mentumi ntwa ntorɔ. Ɔka sɛ yɛwura yakɔ hɔ na wɔn deɛ wɔn fie ni agorɔ na mo nua no mo yɛ sɛn. Yɛ 13 ba mmienu afiri mu na. Mo yɛ sɛn. 13 ba mmienu afiri mu ɔsi mi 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 wu a ɔsi mi mi wu a ɛnyɛ mi mi na ne ma no bi wɔ hɔ ɔsi mi mi firi mu a ne ma no bi wɔ saa na ɔmo ka. Edu mmiɛnsa mmienu afiri mu aka football team 11. Ɔsɛ ɔntwa awɔ. Football team nyɛ 11 nti mmienu afiri mu, reserve players no afiri mu ɛna aka team no ankasa 11 ɛna mo te akonnwa nso nti baako koraa afiri mu a Ɛne nnɛ nyina ɛnyɛ ɔda so hwee. kɔ dwa. Ɛne nnɛ nyina ɔde bɔɔdeɛ nyinaa so kɔ dwa. Tem biara ɔkɔ dwa. Na mewɔ kɔmfoɔ no ɔtem biara na ɔbɛtwam. Kontombire nyinaa na ɔde kɔ. Kontombire na ɔkɔ wia no? Ah, kontombire nyinaa ɔte de kɔ. Ɛne pɛɛ no nyinaa ne bɔɔdeɛ bɔɔdeɛ. Bia ɔde kɔ. Bɔdeɛ no ɔkɔtɔ anaa wɔkɔwia? Ɔno ɔntɔ o, sɛ obi dea na ɔno afa akɔtɔn no ɔnya sika. Ebedu blada a, ɛwɔ kwan bi wɔ hɔ ɔmpɛ sɛ ɔbɛfa kurom a na wafa wulo nkwan na ɔde kɔ dwa. Ɔte asi Dumase na ɔde kɔ Kɔnɔngo na wakɔtɔn. Nti sese me meyare no, me nuanom na ɛte saa pɛɛ no ma no. Me nuanom a wɔdi m'akyi no, wɔn na ɛyɛ saa ade no. Nti na ɔsi bisa me sɛ mete pɛɛ ma no deɛn. Na me wo wo nana phone no a wo wiaeɛ but wɔn kyee woɔ gye wɔn adeɛ. Ɛde ade na wawia ebiem. Ɛno ɛno pɛ. Efisɛ me na adeɛ a mɛyɛ adidi na me meyɛ. Deɛ wobɛfa wode bɛdidie. Me ɛnyɛ aduane a memfa. Nti me ɛne deɛ mekɔda nwura mu a na mehu sɛ obi noa aduane si hɔ a, ɔdi na ɛka na wagya hɔ kɔ na mafa adi. Me ɛno nko ara na meyɛ. Mepɛ kɔ a menim sɛ wɔtɔn pɛ, me maame na ɔno yɛte ma no na wakɔtɔn. Me. Me, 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 mentumi mfa pɛ nkɔ dwa. Na waka sɛ, Mentumi mfa pɛ nkɔ dwa. Ɔno na ɛte ma no a, na ɔde akɔ kɔnɔngo. Eb, na, na wakɔtɔn. Me, ɛnyɛ sɛ, wɔkyerɛ me a, me nso mehuiɛ a, mekɔɔ maame no hɔ a, me nso, menenam nwura mu a na ɛkɔm de me a, na mate kakra abrɛ no ama no abɛ. Na before a wo maame. Ɛ, ɛno koraa no, mankyɛ wɔ hɔ. Wei a ɔka sɛ bosome mmiɛnsa wɔ maame no hɔ no, ɔboa. Nnuru. Ɛ, ɛnnuru. Sɛ, sɛ ɔse kyena ɔbɛba. Nti, ma menhwɛ, ɛm, before a wo maame. Ɛ ɛ pɛ nkoa na ama me ama mo akɔ wia no. Ɛne bɔɔdeɛ ne kontommire. Kontommire nyina. Ah bɔɔdeɛ ka ho. Mm kontommire. Ɔma mo kɔtwa obi bɔɔdeɛ. Ebi wɔ kɔ a ɔno nso bɛwo fufuo a na wawura obi afuo na wakɔ pan. Me m'ani ahu no krɛɛ. Na bɔɔdeɛ no nso na apart from deɛ ɔno ara mo bɛwo afuo ɔkɔ pan obi bɔɔdeɛ adɛn mo nni afuo? Yɛwɔ afuo, bɔɔdeɛ no koraa madua bi. Me nsa yɛ me ya koraa bankye a madua no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ah modua bi na still a ɔkɔ wia nkorɔfoɔ deɛ. Se nso ebi mmaeɛ no ɔno Korɔ no naa na ɛyɛ ne dɛ. Wogye di? Enti bɔɔdeɛ no mokɔ a ɔne mo na wura hɔ anaa wɔtetɛ na moakɔtwitwa? Yɛ deɛ akɔyɛ ne sɛ ebia yɛretwa na yɛyɛ de ama no pɛɛ no nyinaa ɔka no yɛ na ɛte ebia ɛtɔ da nso yɛne no kɔ no yɛne no kɔ ana ɔno no ahwɛ kwan ɔno kɔ na ɛkyerɛ yɛ sɛ ebia na ɛyɛ Kwasiada obiara bɛkɔ asɔre seesei na yɛakɔ so yɛte a na Ɔno no abɛhyia na ɛne n'asoa aba nti na ɔde kɔ kɔnɔngo na ɔbuo mu hɔ koraa deɛ obiara nim ɔtumi ti bɛguo na maame bi abɛkan na ɔde kɔ bebree. Nti ɔtɛ kwan a na mo mu twa. Nti adeɛ no deɛ ɛni. Bɔdeɛ no yɛ a mo twa no soro. Wɔn sɛ bi wɔ hɔ a bɛkɔ na wɔn atwitwa no soro bɔdeɛ no si hɔ nanso na biribi a nsɛ so. Yɛ deɛ yɛ deɛ yɛ yɛ ayi yɛn wa yɛ ntiantia ba yɛ twa to fam. Mo twa to fam. Bi wɔ nso a bu atɔ fam na deɛ bɔdeɛ wɔn sɛ bɔdeɛ bi wɔ ɛtumi bu tɔ fam. Ɛno na ɔde kɔ dwa. Before wo maame bɛma mo astate saa nneɛma no na wawia adeɛ pɛn ansa na ebi a wo maame koraa ɛde wo bɛ starte adewia wo ankasa na wawia bi pɛn. Dɛn pɛn no bi? Daabi. Na ma wia adeɛ pɛn. Aha, ansa na wo maame ɛbɛ starte de mo akɔ wia adeɛ no na wawia bi pɛn na ɛnyɛ wo maame na ɛma wo kɔ wia. Me na me ni ne nkyɛn o. Me kyerɛ sɛ me na me wɔ maame kuma wɔ makra nso nti ɔno bɛfa me baeɛ na ɔtraining me saa. Oh okay, wo wɔ maame kuma hɔ no deɛ wawia adeɛ da. Na me kɔ school. Na me kɔ school. Ɔno kora frɛ ɔbɛdi adanseɛ sɛ na mamfa no hwee. Oh okay, obiara nso amɛbɔɔ charge sɛ. Dabi dabi, me papa no ara na ɛbaa hɔ sɛ me maame awo no akoma abɔ ne nan mu nti me mmra na mebɛboaboa no nsuo kɔɔ Ɔno ne deɛ da ade. biara akoma bɔ ne nan, ɛnnɛ yi koraa mefrɛ no koraa ne nan yɛ no ya. Nna mebaeɛ a ɔkaa saa asɛm no kyerɛ me. Hama na abɔ ne nan. Nti nti me me Nti ɔno na ɛde wo startee me korɔ kurom no hɔ no, koraa me na me wanya mfie sɛn? Ɔde wo startee korɔ ɔno no bɔ no? ɔno ɔka kyerɛ me sɛ me ɔnim me Ah wo mfie koraa sɛ wonim wo mfie mpo. ɔno mpo sɛ ɔnim me mfie Wo ba maame sɛ ɔnim wo mfie. nti me Maame na Wa ɔwoo ne ba no. mm wayera wo ayi nkaa no no anaa wɔwo Ɔno wo ne mma fie. nyinaa koraa menye nni mpanyimfoɔ nyinaa ɔnim ne yɛ mfie a menim deɛ wawo no ne deɛ. Mm I see. Mpanyimfoɔ mm abaayewa panyin ɔne bɛ me me na medi abaayewa panyin no akyi ɔno waware. Nti wosusu sɛ nneɛma no a wowiaeɛ no nyinaa no duabɔ no bɛfiri hwan hɔ? Me maame hɔ m me maame hɔ efisɛ. Mm obi na ɛbɔɔ wo dua but wo maame na ɛmaa wokɔyɛɛ saa adeɛ no Ah nti mm. wohwɛ a wɔn a wɔawia wɔn adeɛ no nyinaa no hwan na Ah. n'ani abere a obɛtumi abɔ wo saa dua wei? Ma maame bi deɛ ɔbɛbisaa me din ba me deɛ mennim deɛ ɛna na pɛɛ bi nso yɛ yɛ yɛde kan kɔtee ɛno yɛ na ɛkɔteeɛ saa tam na maame na ɛsoma yɛn na yɛwura mu ara na yɛkɔhuiɛ nti yɛte kɔɛ no na maame kaa sɛ saa pɛn deɛ ɛyɛ fi o ɔde kɔɛ no ɔmatɔ ne ntɛm nti no a na deɛ ɛwɔ so no hwehwɛ a na yɛgyae nti na da koro na maame ka kyerɛ yɛ sɛ yɛnkɔhwɛ damla anyinyini deɛ ɛwɔ so na sɛ anyinyini yɛnkɔte nti yɛkɔɛ na nopa no asesa pɛɛ nkotoa no wasesa pɛɛ nkotoa no Deɛ yɛteɛ no yɛ nkotoa na yɛde agu aseɛ. Wasesa de agu pɛ dua no ase na ɔde tomago kɔkɔɔ abɔ dua no mu. Nti yɛbae na yɛbɛka kyerɛɛ maame na maame se nopa no de hunahuna yɛ. Ɔse ebia na ɛyɛ ahunahuna nti yɛnte hwee ni hɔ. Nti na me se yɛforo na yɛsa te nti me deɛ mennim sɛ ɛno nso na ama me nsa no sɛ adutoɔ na ɛwɔ ho na ama me nsa no alɔke deɛ. Me nso me nso na Nti me. still a yɛde koogyan abobɔ adeɛ no mu nyinaa de pɛn nketewa no atwa adeɛ no ho nyinaa ahyia Yɛkɔka no, wo kyerɛɛ no. maame kaa sɛ ɛyɛ ahunahuna nti kɔforo mu dua no mu. Yɛkɔka kyerɛɛ no na ɔse ebi a nopa no baeɛ no a yɛate no, nopa no mpɛ sɛ yɛbɛsan abɛte biom nti na nopa no ayɛ saa no. Na ɛyɛ wo ne hwan ne hwan? Na Apa, wo na ne wo ɛyɛ maame na me hwan biom? na saa time deɛ me maame ankɔ bi, ɔno deɛ na ɔgyina Ah, kwan na mu. ɔgyina kwan no ho. Mm, nti me ne me nua no mmienu, deɛ wɔn di m'akyi no, wɔn na metea na wɔn asesa. Nti me deɛ menim sɛ me a meforo ɛnto na nopa no nso abreki me deɛ a me deɛ. Na nipa no monim no? Nti me deɛ menim nipa no nti ama me nsa no nsa no ɛyɛ me yaw na Yɛhwɛ. meda me nsa so Yɛbɛtumi meda ahwɛ wo nsa no? Me deɛ moka sɛ monhwɛ deɛ moma mo ahwɛ. Mm, yɛpɛ sɛ yɛhwɛ. Nti wobɛsɔre agyina hɔ. MCL, eh, bɔ mmɔden afa no. Yɛ adwuma wei na ɛden. Eh, wotumi yɛ wei a bɛtumi ayɛ dɔkta adwuma. Wotumi yɛ wei a bɛtumi ayɛ dɔkta adwuma. Mm, mm, yɛbɛhwɛ. Oh, ɛnyɛ kuro, wobɛtumi ahwɛ. Mm. Mm, me afo akyi hɔ no. Mhm. Ah, adeɛ kata soɔ hono. Jesus Christ. Mehwɛ wo kasɛɛ no na ayi saa no. MC a wobɛtumi azumi ama me. Jesus Christ. Ezra 94.1 FM Ezra TV makosɛm dwumadie na wohwɛ. Ɛna afei wotie no. Ɛɛm, ɛyɛ a na ɛfiri nsuo ahono. Okay, eti atiefoɔ baabi a wɔ bi a. Mede m'ani to na ɛhwɛ nso me nso yie me me ha adwene o. Ayi hmm. Enti Ishmael sere me me maka to ani baako na mede baako hwɛ ɔho ɔsere ɛdi o. Okay, eti wobɛtumi aba Facebook live a Ezra Radio, Ezra Radio. Ezra radio ɛyɛ faith Jesus Christ fa kata so ka ho ka ho kata so ma me kata so ma me kata so ma me Jesus Christ adɛn oh oh na di asɛm koraa ni a dɛn mogya na ɛtene saa no. Hey! Kata so, kata so, kata so. Ama bra, bra. Hey! Hey, twɛn me. Ye, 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 ye. Hey! Hey! Oh! This woman is wicked. Sɛ woman w'atiri mu ɔdɛn. The first sɛ maame no atumi anka nkyerɛ yɛ ahomasoɔ. Bie pono no hɔ. Ebi a okuta bɛyie honhom na onim akwadaa no daakye nti ɔpɛ sɛ ɔsɛ na wɔ baabi akwadaa yi akeka kɔ yi deɛ ma baabi a ɔkeka kɔ yi sɛ sɛ wabɔ kɔ how many days. Aburo yi koraa wotie deɛ ɔkeka na bɛyɛ yi ne na ɔnkɔ fie nti imagine sɛ nti wei daakye wɔ mu anidasoɔ wɔ mu hmm. Akwadaa nam a mogya wode hwɛ sɛnte kora gyina dɛm ha ɛno kora deɛ yes ma space ha. This is the situation of akwadaa sɛ maame sɛ ɔdɔ no a ɔsɛ ɔpɛ daakye papa ma no. The situation yɛ ɛnɛ deɛ na ɛbɛka sa ɛbɛka kyerɛ obi sɛ akwadaa wei yɛ pɛ daakye de ama no, but ideally nka baatan papa biara ɛwo ba de ne ba wiase a ne bo anɔpɛ yɛ baeɛ na me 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 wura na mbusa sɛ na maabra ho te sɛ me mehu sɛ de wosi gye so mehu sɛ de wosi gye so meyɛ yɛ na ɔsɛ me koraa mpɛ sɛ mefrɛ hɔ a na ɔtwɛn fon a woyɛ sɛ wofrɛ sɛ akwadaa no ho ayɛ hye ɔwu yi o ɛna ebi kora ne yare no kora nnuru deɛ aberanteɛ bi ayɛ but hwɛ akoma a hwɛ akoma mehu sɛ de ma akɔ si gye so hwɛ akoma ɔwɔ ma akwadaa no sɛ ɔsɔfo meba na ne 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 ho ayɛ hye kakra nti mekura me se me sɛ fra sɛ ayɛ deɛ na yɛ sɛ sɛ no kɔ hospital a hwɛ akoma na ɔba ayɛ sei wotumi da ɛda ma ade kye ɛma wodidi ma no aduane nni. Ei mo hawa ɛne ne kunu Mukaila. Hawa ne Mukaila deɛ nsi dɛ mu kanya ne Hawa ne Mukaila. Adeɛ wanya bebree. Mo ei na nana wanya bebree a ɛnyɛ mmaako mmaako nti sɛ nea ɔtɔ so nso start sɛ ɔyɛ te sɛ sie a na nea ɔtɔ so nti afei bebree no nfa so nfa so afei aba so no sɛ. Na wo nso obi wɔ nfa nkwadaa ho. Yɛ ma baatan ti asɛ sɛ ma ɔ na ɛna mɛ mɛ bibi a this time ɔ mɛ yaw die paa akɔyɛ sɛ yɛrɛ pam si akwadaa se yaa na. Nyame yɛ adom na transformation bi si n'abrabɔ mu a, na wɔn asa bɛkyɛ sɛ mena mba mpapa Mukaila atwetwe ne ntoma akɔfa no gyalabe ahyɛ apɛ kramofo kyaa bɛtena ase ɔbɛware ɔbɛtena ase aba abɛgye mɔɔta nom na Nyame aku ato atwe no nana meyɛ ɔdeɛ mu because woyɛ akwala se a you don't expect sɛ ɔkyena wobɛnya biribi afiri akwala ɛsese ho because baabi akora yɛ duru yi nyame yɛ ne nokore ni mm. baabi a nenam yi anidasoɔ ni nyɛ sɛ bi a yɛka de abu obi ayi nya deɛ anidasoɔ wom eti sɛ wotiriti akwala se ya i don't think sɛ wo wo expect sɛ daakye akwala no ntumi nyɛ o ɛmɛ yɛ obi na ɔn provide bibi nfa mu anasɛ ɔnyɛ bibi no na nka waduro nkokora bom na yɛatɔ aduro ne de abrɛ wofa afon frɛ yɛ a Kwame maduro no na aba wofa afon fɛ yɛ maduane ne yɛde abɛgu hɔ na wotiri ti akora ase ama a wo expect sɛ daakye wobɛnya saa ɛyi no maame deɛ mene wia meka kyerɛ no ɔkyena ɔmmɔ mmɔden na ɔmmra. Firi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Lydia mefrɛ firi Mankasim. Lydia yɛtie o. Marko, Hawa ne ne kunu no wɔn sɛ wɔn bɛn me wɔ ha a nka wɔn bɛhu deɛ mɛyɛ wɔn. Maame wotumi soma wo ba sɛ wo ba nkɔfa obi adeɛ mmrɛ wo ɛna wo ba no pira sei wotumi ayi akwadaa no ato abɔnten ma no da kookoo ase. Hawa ne ne kunu na mpo ɔkyena no wɔn ba abɛkyere wo phone no so wɔn ba abɛkyere wo TV no so deɛ yɛbɛka akyerɛ wɔn no wɔn wɔn akɔ fie wɔn bɛtɔ aduro na wɔn anom na wɔn awu. Hawa ne ne kunu no, saa ne kunu no. Wo Hawa no a, hwɛ akwadaa no korɔ no wafa yɛ ɔmu hwɛ sɛdeɛ ɔte, na wo no a wonfa yɛ ɔmu hwɛ koraa hwɛ sɛdeɛ wo te. Hawa, Nyankopɔn bɛtua no ka. Amen yɛdase. Hello wo din ne baabi a kasa firi? Hello wo din ne baabi a kasa firi? Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Mepakyɛ wo gyina so kasa ma me wae na ɔfoforɔ nso mmra. Wo din ne baabi a wokasa firi? Mede Priscilla mekasa firi Oshumasi Kumasi Yɛtie o Prissy. Sɛ ɛyɛ ampa sɛ maame no tumi aka ne ba no asi abɔnten anka ne tirim ɔden pa. Ah! Nti waa dɛ bɔne paa na wa sɛ ɔno na afa ne ba no ampa a papa no asen abɔ fla eti nka ɔba no sɛ ɔyɛ ne ne maame ɔwo yɛ baako ma abusua yi yɛn nyinaa yɛ aso yɛ adwuma nanso yɛ kɔ yɛ bɔne anaasɛ yɛ kɔ pira mpo ne yɛ ba ɔka yɛ kyerɛ yɛn ba deɛ ɛnsɛ mfata no na waka kyerɛ yɛn sɛ ɛnyɛ na sɛ wo maame pa watumi awo ba na sɛ woyɛ maame no sɛ nka nyame bɛtua ne ka ma sɛ ɛyɛ saa deɛ a maame no ɔne ne kunu nyinaa nyame bisa ɔmo wɔ baabi a ɔmo Meda ase papapapapa. Yɛnsan kɔ foforɔ so. Wodi ne baabi akasa firi. Mepakyɛw wo peke ya yɛfa wa na yɛkɔ. Wodi ne baabi akasa firi. Mepakyɛw yi ne firi so ne yɛnkɔ foforɔ se Jesus Jesus mom I can see this boy is in serious pain o. He cannot even sit at one place for a minute. Wɔse ee me kora mehwɛ madwensɔ dwensɔ me ho. Wodi ne baabi akasa firi. Mpakyɛw mekasa firi ahensono. Yoo yɛ tie o. Na wɔne no kun no. Mpakyɛw nyame yɛ adom a ɛkyina ba a montie no kɔ paa a wɔne no kun no. Ɔmo yɛ nyimpa fun hwɛ nea ɔmo ama akwadaa no nsa ayɛ na mo mo da mo didi nom mo te hɔ nyame yɛ adom a ɛkyina ɔmo ba montie wɔn kɔ paa. Meda ase. Wɔse me din de Ethel Kibi na mede firi ba wɔse ɛɛm ayi Adam maame paa deɛ ɛwɔ se yɛ jaili no seriously. Wo din ne baabi a kasa firi? Ah Marco, yɛfrɛ me Nana Ade Ade o, Mama Kuro. Yo Nana Ade Ade paapa yɛtie o. Eh Mama Kuro mete wo ka kye o, mekɔɔ baabi paa eh. Ae Nana Nyame nhyira yɛda wo ase so wabɛduru. Marco hwɛ na mepaakyɛ o, eh sister no ɛyɛ trap bɛn? Ɛyɛ kusaasi a na ati. Ah ɛno deɛ yɛnya ehunu yi. Ah maa hwɛ sɛ ɛna bi tia kan menim paa titiriw paa kusaasifoɔ no. Saa na wɔn suban teɛ wɔn ka wɔn ma ɛde mu kɔyɛ adeɛ. Wɔn a wɔn gya yɛ ka ewuo wɔ nwura mu ɛde koko wɔn soasoa nkwadaa no wɔbɛkɔ wɔn bɔɔdeɛ ne akotwa wɔpaa ne ate. Saa na wɔde yɛ wɔn mma no, wɔtu wɔn mma no nkyerɛ bɔne. Na mmom no, Nyame yɛ adom na wɔba deɛ a, yɛ mmara ne sɛ no moakɔ mfa nto hɔ ma yɛn. Mate na na de ade yɛde bɛto ama mo. Ɔse me din de Moro um, or live from New Koforidua. Um, I know I know him. Okay, Moro na ɛde bae. Wodi ne baabi akasa firi. Yɛwɔ nhyira yɛ tie o. Mepa sɛ akwadaa no maame sɛ ɔtena ɔbɛba deɛ a yɛnhwɛ n'anim ne deɛ ɔbɛba aba abɛka. Meda ase wɔse star story paa eh, please tell him that I'm sorry for him. Ah, within ne baabi akasa firi. Bishop fi nkɔkɔ. Nkɔkɔ maame yɛn kɔ. Ɔsɛ. Mepa kyɛw kasa yɛ tie o. Yɛ meka ne sɛ maame no. Hello. Maame mentie wo ho wɔ TV no kasa wɔ phone no so why? Um, uh, Ishmael yɛnkɔ. Wɔse heartless mother obi message. Wodi ne baabi akasa firi. Saa kɔ foforɔ so ne yɛnkɔ ɛno ɔmo nyinaa wɔbi etie ne ho wɔ TV no. Wodi ne baabi akasa firi. Mpakyɛw, mekasa firi ɔfɛn so. Mpakyɛw, kakra a mɛka ne sɛ, yɛn boys na sɛ Nyankopɔn boa na sɛ maame no nya bɛduru hɔ a, ɛnni sɛ mode ne ho kyɛ no koraa. Because motumi a wo ba a wawo no koraa sɛ na yɛ sɛ wohwɛ sɛ nka aboa bi na ntumi nyɛ anaasɛ dɛn. So kakra a mɛka no. Abusuafoɔ, maame a wawo wo ba, adɛn nti na mmaatan bi yɛ abahyɛ bɔne saa no? Mmaatan bi wɔ hɔ nom sɛ wodwene wɔn ho a, wonte aseɛ. Wawo wo ba ama wo ara na wama akora no akɔ akɔfo pae a, paeɛ yi nso mpo nyɛ wo dea. Wo ara wonim wo ho pefee sɛ adua yi nyɛ wo dea. Nso ɛnam wo sika a wopɛ ntie no, hwɛ deɛ wama ato abɔfra yi. Wo nso woasɛ yi w'ani koraa nso ama no. Woasɛ yi w'ani ama abɔfra no. Wonkɛ mpo sɛ bi a abɔfra no ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛdi dɛn. Hwɛ nsɛm a ɔsan nso kekakeka. Awofo momma yɛn ani nda hɔ o, ne yɛn mma no ne yɛn dan o, yɛn mma no ne yɛn cars ne yɛn, da bi yɛhwɛ nsi yɛwɔ agyapadeɛ, yɛwɔ agya, yɛwɔ agyapadeɛ. Ɛno ne yɛn mma no. Nti momma yɛmma yɛn mma yɛn ani nda hɔ sɛ yɛbɛhwɛ yɛn mmɔfra no. Wei sɛ de a daakye bi wayɛ yie a, oh, ne maame gyina baabi, ne papa gyina baabi, me ba ni o, nso nsi adɔ mfa menyɛ hwee. Nso ɛnam wo suban bi a woyii no adi wɔ ne mmɔfraberɛ mu kyerɛɛ no nti no ama ɛna ama sisi ano ɔmfa wo nyɛ hwee. Nti mommiamia ani nda hɔ paa. Mommiamia ani nda hɔ, hwɛ abɔfra nsa ayɛ sei, awofoɔ mpo momfa ne ho. Awofoɔ momfa ne ho. Momfa ne ho. Enti bisa sɛ, Aso ɛyɛ wɔn na anka ɛwɔ wɔn ho a, anka wɔmpɛ ho bra mmɔ anaa? Anka wɔmpɛ ho bra mmɔ. Mommea nyɛ very careful o. Mommea nyɛ very careful paa. Hwɛ deɛ wo ba, wo ba nsa ayɛ. Hwɛ deɛ wo ba nsa ayɛ, ɛnyɛ wo awerɛhow, nyɛ wo mmɔbɔ, wonsu, wompɛ baabi mpo mfa no mfa, wosɔre a na wakɔtɔ Gyabidol na wode ama no anom. Gyabidol no, ɛyɛ pain killer, ɛno nso nkyerɛ sɛ ebia ɛbɛma ekuro no a ɛwɔ mu no awu. Ɛno nkyerɛ sɛ ɛbɛma ekuro no a ɛwɔ mu no awu. Ebia ɛyɛ yaw na ɛbɛbrɛ no ase, but ɛno nkyerɛ sɛ ɛbɛma ekuro no akɔ. Wompɛ aduro bi mfa nyɛ abɔfra yi. Wompɛ nso nam wo so na ama abɔfra yi ayɛ sɛ yie ne nyinaa ɛmpusu wo ɛnka wo sɛ nam me so na ama abɔfra yi ayɛ sɛ nso still koraa mpo no wogu so yɛ saa nneɛma bɔne. Mom yɛnyɛ very careful paa. Mom yɛnyɛ very careful hwɛ obi deɛ na aba o bebree naa hyehyɛ hɔ ɔmo di ɔmo mma ani ɔmo ankasa ɔmo mma nso ɔmo di ɔmo ani ɔmo de ɔmo fa kwan a ɛnyɛ so nso still ɔmo gu so yɛ. Ohu obi ba na sɛ ɔyɛ yie a, na ɔyɛ dɛ, n'ani agye. Sɛ ɔno ne ba deɛ, instead sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ no ama wayɛ yie deɛ, daabi, na mmom ɔredi n'ani, ɔrehyɛ no aniɛyaa, sɛ ɛbɛyɛ koraa na akwadaa no koraa ɔbɛwu afiri ne nkyɛn. Nso, maame, sɛ woretie me a, fa wei fa tu wo fo, na wo ba no a woka sɛ wowɔ agyapadeɛ, wowɔ agyapadeɛ no, ɛno wo mma no. Ɛmfa ho sɛnea mmofra no teɛ biara, still koraa no, wɔyɛ wo mma. Ɛmfa ho sɛnea abofra no n'asoɔden si yɛ anaasɛ wɔ osi fa teɛ no, ɔyɛ wo ba. Ɔyɛ wo ba a daakye no, sɛ bi ba ne nsam a, wo nso bɛnya bi adie. Wo nso bɛnya bi adie. Enti woyɛ wo ba sei no, wo nso daakye w'ani bɛgye. Daakye wohu sɛ wo nua bi ba te ɛyi kaa mu a, na w'ani bere. Nanso na wo werɛ afi deɛ wode ayɛ wo ba no, wo werɛ afi deɛ wɔn ankasa wo mma no wode ayɛ wɔn. Mom yɛnyɛ very careful paa. Yɛmma yɛn ani nna hɔ. Na yɛntenetene yɛn mma no yie. Ne yɛ yɛmpɛ wɔn asɛm nso. Mede wo bɛsia. Mesrɛ sɛ wobɛ like, share, comment fa ma me. Na afei nso mia bell no so na notify sɛdeɛ videos bi a meyɛ biara wobɛnyi wobɛnya bi ahwɛ wɔ afiefie mu ne wɔ baabi a wowɔ biara no. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.